do bie no ade a ensuo no ebesisi ni trase kakra ebemunumuna wɔ apuama ntem ye ahodo bebre no a nemom ye kwa animu no ɔkyerɛ sɛ awia no ebeyi ne ti enti free sabria kosi no ndu no ensuo no ne awia no bɛka frafra kakra na fe free prem to bra hɔ no mɔkɔ apuama ntem emia ahodo bie no ɔkyerɛ sɛ ensuo no besisi ni trase ebe petepete kakra wɔ mia ahodo bi mia ahodo bi wɔ apuama ntem anso de ɔkyerɛ sɛ awia no ebeyi ne ti free prem to bra hɔ no mo ekɔ anante mu a anwumre ensuo no ani ebeba fam ebe petepete ewo mia yahudo bebre no a wadaroma ehwie mu abransam se de besi akɔ ene June ne de etoso edu fitia no pɛyi ekosi anwumre ene de ho amane bɔ ede amawo eya no wahyɛ ne nso de amayen na onso so ode abɔ wo bra yenda Ghana Meteorological Agency yenda ongase atan kasiem wo mo headquarters in crime ene wade amane bɔ free by ya yenso so yesi so ede amawo ye mo ache ne ya mo akwa aba ede abadwumadie ne so dwumadie ne din de maache station ne din de Ahenkan ofrɛ me obowo ba ofori amanfo sane atie bia yebedi nkonim Ghana adisie obowo ba ofori amanfo emamo ache ede ba Ahenkan 93.3 FM enti wei ensam a mepɛ sɛ wo bie wa no anɔpɛ na wo ka di gu wankasa wa brabo so wo di gu wankasa wo hyebrɛ eso ade baako abonsam enye ho ade baako abonsam has no knowledge about how you think said ye wo dwen bonsam onim de bia ya na ye ma no accolades say bonsam or skillful bonsam or ye sei but one thing na onyankopɔn ade asie bonsam ne say Bronsam cannot perceive how someone thinks. Said ye obi dwen, said you nipa dwen, Bronsam onim. Bronsam will only become aware when you speak. So ubi wa no na wo kasa ansa na Bronsam be hunu say say brother yi, say sister yi, say maami, say papa yi, say na odwen. Bronsam has no power to maneuver his way into how you think. So on one kasade ne ho be wura mu ni wahunu se ne wo dwen no, he has no power. Oni sa to me no. Or you so limited. Unless say wo be bie wa no na wakasa. Enu ti anopa yi anwum we no strategically na ye bo said ye tie bia obedi nkonim. Me se said ye tie bia obedi nkonim. Ebiana, you are looking at your present situation. Ebiana, you are looking at your family background, the history of your family. And ebia ohe anymore. But I am looking at the background of God. I am looking at the family background of Onyankopon kanse moma yemu nipa se yensuban ene yenseso. Enu nti na anopai me pese winya akukudro na ka kire wo ho se no matter the present situation, it may seem so blurry, but I believe in God. Say mimprem asetena ene ya awere ho a onwunu no awia betoso ama men so mani beje. And it is any tibia medi nkonim medical catcher se bronsam oni tumi
si wo behunu said ya wo dwen kopem bra wo bebie wa no na waka eni ntia no pay se wo bebie wa no na waka se ne tie bia bedi nkonimu a bronsam behunu say you are a man of positivity on to mirika mewo so wo bebie wa no na waka nsampa de agu abra boso it will come to pass ebebem ebeye adwuma. That is not my message, but that is what the Holy Spirit is prompting me to tell you right now before we come to the message no so free nyankopon ho, but this one no a special package bia onyankopon said that package say me meka nkyere ne ma say the devil has no power to see through how you think unless you open your mouth before and son obehunu said ya wodwen. And in Tiano pay bio ano ne kansem papa fagu abrabo so ka kire wo ho se onni nkuguo ka kire wo ho se adwuma ne ngu ka kire wo ho se aware ne ngu ka kire wo ho se obenya yafuna wo ba ka kire wo ho se obetu kwan ka kire wo ho se obesum nyame na wasum ne yiye. Living a righteous life, that is your weapon. And bronsama unu se so oni pabo ni tirimu po se I want to live a life that is so pleasing to God. Bronsam unu say if he allows you to do that, you will become so powerful and you will outwit him in every fears of your life. Elunti onya unu se oni papa se ode na brabo si wo se afode a etu ha na nani abre. But an pay so we be I don't know what can't that is what will come to pass in your life. That is just by the way. Quickly, yan switch it near famra somewhere you didn't free ne unyankopon ya don't know what the watching can ho or the wukia that ya wadani fiada can ho. We are going to talk about, we are going to throw more light on. That is on our radar. Or say the sermon topic for the whole week. Or both one of the buyer, or say being shepherds to one another. Being shepherds to one another. Say ye a shefo ediama yenho. Ye a shefo dia den ama yenho. That is the message this whole week. Ye be di mu enkomo. And notice ye catch that will say ye a shefo diama yenho. We are speaking directly to men of God and their junior pastors. We are speaking directly to Christians, a Christopher, any onyame are sorry. The church of God, and then those who fellowship in there. So the emphasis is on the importance of mutuality. Yekase mutuality, say, I will watch your back and you will watch my back for me. And now what you win you can want someone say being shepherds to one another. That is the sermon topic. Into betimi atro. The emphasis is on the importance of mutual care and relationship. I was a yenya within the church of God. Onyame fie ho, mosque ho, baby a yekoshia mu a yefra ho no mu hia dan mu no. E wo se yetumi nyania obroni friend say mutual care and mentorship. We have to care for one another within the church. We have to show leadership that cares. Kendia edwini nipa ho. Eno na wose yehwe na yedimu enkomo. Okay, kind the book of Peter, 1 Peter chapter 5. We are reading from the verse 1 to 4. Bible said to the elders among you, I appeal as a fellow elder or as a fellow elder and a witness of Christ's sufferings, who also will share in the glory to be revealed. Be shepherds of God's flock that is under your care, watching over them, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve, not lording it
over those entrusted to you, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that will never fade away. Nti me kenkan we wie na nwum we appear ye. Or say what singing there will be up there? What singing there will be up there? When we face to Jesus, we shall stand. You know, se oti wo Nyankopon ne nsam ni bi ase a, you are very, very careful. And when you are doing the things of God, it won't be like it is a must for you to do, but you will do it because you are willing to do. You are must and are willing. And only is not part of the message. And then you babe introduce you unyamia seven na de chire ye. Message ye babe di mu nkomo no, ye babe pa ho ntoma keke na de chire wo say, let's be shepherds to each other. As of for empanimfo any junior pastors. In sorry Emma any sorry empanimfo. The message is for us. Now what you weigh? A sorry mpanimfo ne a sorry ma. A sofo mpanimfo ne a sofo nketwa. Onyame asemi aba e de amayen. Medical ka kire wo say. Onyame somo no ye wo niam bi wo hono mo a eye must. Eno no pewu mpewu e wo say wo ye. Ene ye wo niam ni bi wo hono mo a e wo say wo ankasa wo ka say baby awurade di mi abedure yi. Ni awurade aya ma mi na me wo punu na chi e na Yesu frɛ me sɛ me nso me mra meka na sofukuo no ɛni ntis ma ba bɛka na sofukuo no ho na sɛ na me wo junior pastors e wo me nan ase a I will not lord over them. Me ma meye wo mo su kokuroko, me ma meye wo mo so tintin na mom me ba na maba bidi won anim se kandinia odwene wom a wone won nam no eho. Yesu Christo was a good leader because he showed exemplary leadership. He showed mentorship. Jesus showed that mutuality leadership. Yesu Christo oba be yes e de kire. And it's also from penimfo junior pastors no womo sabi enye nkoa saa. Onyame anim no ye nyina ye nkoa. Na mom sane be ya there will be orderliness. Enu nti na wayi ya kandifo se wo gina ha wo si ha onso hwe we so sane be ya ye wura nyame fie a ye nhuru se ne ma atu abom. We will see that things are in order. Eno nkyere se we yes of penny no twema ne boro church members. Eno nkyere se to microphone fa boro omo. Eno nkyere se to nsuo fagu wonso. Eno nkyere se tete womo. You are a leader not for yourself but for God and his kingdom. Na adwuma wode ahye wo nsa no, a day will come all of us will appear before his throne. Now so we were Jumani ya, then you will be crowned victorious. And no no Paul ye need ye. Then he was so bold enough to say a Jumano ma ye. Nen semono maka. Ni mirikano metu. Ni awasemi ye biya ma ye. Afei dia kame eni ahenche no. The crown of glory is what I am waiting for. Sansa ma yede wasemi ye bia. I'm now waiting for the crown of glory. Why? Because he believed in himself and his accomplishments. He believed in the things that he sacrificed his whole life for God. And you know to me the necessity the book can say
me Paulo onyame adwuma ne maye he yɛde me yɛ sɔfoɔ no yɛde me yɛ sɔfo pani no mantietia junior pastors n'anim junior pastors no nso so wɔn de obuo ne nidie de maame ma sɔre ma no nso de obuo ne nidie de maame na yɛn nyinaa yɛ nante onyame anim sɛ shepherds to each other enti wei hwɛ me deɛ so ɛna me nso me hwɛ wɔn deɛ so ɛna at the end no nkonimdie ɛkɔde maa yɛn onyame ba onyame adwumayɛfoɔ onyame asɔfoɔ na wɔtwe wei nso onyankopɔn de bi aba o na wɔtwe wei nso ɔne yɛn ɛkɔ so akasa sɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ sɛ asɔfoɔ nketewa sɛ kristofoɔ ɛne mu asɔre mpanimfoɔ onyankopɔn ne yɛn kasa if you see yourself to be a leader you are a leader not for yourself you are a leader representing God you are his ambassador and you should be able to demonstrate the traits of God represent him very well so that at the end you can join the heavenly choir and sing to glorify God. Israel nyankopɔn tina nimu nkyerɛ ɔnka yɛn ho ɔnyɛ kɛseɛ Ghana nyankopɔn tina nimu nkyerɛ ɔnka yɛn ho na ɔma yɛn asɛm ntiaseɛ yɛn hunu sɛ yɛyɛ asɔre mɛyi yɛwɔ adwuma kɛseɛ wɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ we should be able to cover the weaknesses of our elders. Yasɔre mpanimfoɔ no wɔn weaknesses no it is our work it is our responsibility to cover it for them is to draw their attention is to find solutions to them ɛnyɛ yɛ adwuma sɛ asɔre ma si yɛbɛhunu sɛ yɛsɔfoɔ wei ɛne ne weakness na yɛde bɛkɔ akɔtena abɔnten ne yɛne nkurɔfoɔ a Bible called them said they are pagans Bible frɛ wɔn so wɔn yɛ pagans wɔn yɛ ewiase mufoɔ they don't understand the nitty-gritties of ɛyɛ onyame adwuma and it is sɛ ɔkɔka wɔn ho na wɔahunu sɛ ɔwɔ misɔfoɔ wei ne ne weakness na ukogu n'anim ase a then you are ignoring the fact that you have to be a shepherd to each other ɛba saa onyame ani bɛbrɛ wo so junior pastor unimu senior pastor ni weakness it is your responsibility to cover him junior pastor sɛ unimu senior pastor adeɛ ɛyɛ ne sinto a ɛyɛ wo wadwuma sɛ wo wobɛkata so a woma nipa nhunu na mmom wabɔ mpa yɛ aboa sɛ awurade nhyɛ ne den na ɔnyi ne mfa mfiri mu wei ɛne ne onyankopɔn hwɛ anim de afiri yɛn hɔ mutuality care mentorship and good leadership ɛno na awurade hwɛ anim sɛ yɛbɛ demonstrate ɛwɔ ne fie hɔ Ghana nyankopɔn tena anim kyerɛ no nka ho nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena we will come and continue this message ɔfrɛ me ɔbowoba ofori amanfo asɛm a yɛde brɛ wɔ no yɛse being shepherds to one another and only the sermon topic for this whole week awurade nka yɛn ho sports ɛbra so jo apo makɔdeɛ obi bibi come on also nyame adom me nso me ho yɛ ɛda nyame ase nya de ba no so ɛyɛ junior pastors and senior pastors nko baby bia find yourself bia say you dream say you school say bibia obi a ne bo one ne ebo nkosu atafre na so bia oben ne pan no enko yi ni weakness enfo ankyere obi bia on nti yenye se bia asofo nko a nya asofo nko ejuma mu ba bia school obi oben wo bia no hu se ni weakness ni a oboa no na ama na gyina brand ho ne mum o prepare na chi kra enka na chi ma atamfo nsa nka na se no obi di mfia no ko yi Jesus ma ye no nti ye man beto no ntem de bete ye come pa eno ne ne Onyankopɔn hwɛ animu sɛ yɛbɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ shepherds to each other hu sɛ we ne me weakness a you cover it na watwema adwen asi so you go for me cry but also mami hu sɛ we ye me weakness nti menya ho adwuma so you go for me cry can say be your brother's keeper or something this week you know ni ayaba be di mu nkomo no all right I think at the end of the week by Friday they near pick a lot every month na afie enso dey aka abrabo na yebo no na etumpo on say ne kan wa nyina no sometimes you wanna refraba but if say
ye ntimi amfa ni nyina kra na peke 1 hana say half bi wo mkra mpo a ntimi eboa ema ya brabo no so ntimi etumpon ibe hu change se wo but ire fini nyina ena ya kwa na asan be si be bia na yesi ha se uni nkra na kongra mo fro na utwo ba head ntimi twa ho na asan be si be bia wo fa de fro ye no eno ka de nye sabi obi a on konkan da atore bia yen krompo kura no e hwa na ye wo ye ntete ye ai kaneshi ho it ai ntimi twa ho na wata atore bia hu se okọ opesa okọ awo shi ene sa yi no ufi circle banner se o cross yes o se wugina o mu si wu no ano o se o ko straight so ena se o opesa okọ fa odan ka yi na wo ba eno so wo firi ka your friend say babia wo firi bia no eno so won se wo cross pe wo betwa wo ho sa enti to da bia ye krampo kra ye utumi firi kon say no dance station na we he we fa wo afra ko ha wo be ko wo bete mangasim we esi mangasim de mangasim de no san afra ba de say no san afra ba wo say ye pass mangasim okay as mangasim dem say ya be ho no enti etimi ye nyina but enu nti na Bible no say mamunya mo ho nhyiamu da mo ho nhyiamu na mamunya no ye eno na mo kwa onyame nam ne nkrofo so be kai mo say a refree ya ba na urade ya kai wo yes a pepepe na tie na me has no mate say so mo call relegation no kre aka last game in the be decide Endra me say so mo da say 13 to say then so na ko mo hwe ni me say against Great Olympics Endra na combat me win but no ball draw it still now it depends on the last game no mbebo no I think say against Bechem United and no mbebo ni na fi o ma hwe na eno betumi afam o betumi afam say Great Olympics na no ne boy no say Great Olympics no enso elusu eno a kono so abedem won so mutu nyina mo battle for relegation now it has omu nyina no obi adem na ade has na game no bad in their mom but Bechem there has no how you den no I don't has how ankasa dey togbe ye na fam die bia yes or ye na fam die eba na administration side any how so betimi aboma team na fantoma pa die fra I think or ye the best for now but unim say e adwuma bi ankofo bi yere to honom na now new regime menso aba omo take over in the 1 year cra so I'm sure they will need time to adapt with ABA player we mempeno coach we buy no or but two players be now honum ABA we ni ball no me style nyi se na sitie ye pese e this way ye pese e ball attacking football ye pese defend ye pese keep ball or move forward no once nyina depending on the coach and results na be ba no so be the fee ni e be kire players na e wo dem so players na enye players are the kind of players that we need you and so betimi no ma ye adwuma e the kind of resource na wo pese wonya no unsanka won a lot of coaches na aba management members na ebi wo 100 e na say ye bi mafrim na ebi mu aba e na kakana na ebi mu ho no ebi su akamu so at so it depends on media if the team no be fan to pa the afra me sure say this season they should maintain omo a year Premier League slot no na ye hwe coming season say anye dia na because yes about no infrastructure ever since some qualify by no makobida has about say mu dey maintain so makoda to me for a very long time maybe at timrem no mukobida when you am hwe ni ye mobile because mobile hard baby omo da ne de enye baby omo da ne nye baby omo da ne nye so omo yi say 3 ana 4 omo yi 3 nje say omo yi 3 kra na say 16 teams ana 16 omo yi 18 teams. Oh, where is any has in whom share donkey kasa. I was what share calculations. Any teams no more da and afford no mana. Say a bit more di kan kokra da. E bi mo di kan ko nyo. RTU ko. Oh. Ai. Na say RTU oni kotoku na buy. Da RTU don o wum na dada. Sa. I know wum da. Kotoku as omone afi omo amaji Ghana Premier League no. Nations. Da bi nyi Nations. Omni Samates for okay. Any Swatman, any Tamale cities in a buy no more for teams nearby because that time na go to create buy no. Say ye the emra team back the free muteka for it depending on 4 teams so move division 1 in Maba.
no so eno ne kokoye but oma Kotoku as no buy no 2 seasons nie baako na agi Premier League na summer test no summer test okay wasaman aname boa summer test wo bono hodum side hodum baby wasa o Samana boy sorry Samana boy wasa Samana boy side hodum baby and omo to me about this is my first time aname boa this is second season second time omo Kotoku as na buy first season oh okay and Kotoku so da hen sisi ya ono so I has a folk di ni bi ono so that 13th sir ono that 13th omo de ne 16 ana omo de ne 16 jo o soro kakra Kotoku that 12 or that 12 sa no okay e be depend and omo bo game ntebe eno so be depend on the last game number bo no e na ade ama game we ye crucial so any say team no amne na ebo no ono so se na ono so lusu a o say ono da Kotoku ase nti ono so lusu a ono so ko won and we are by the month mu beba cause o hwe table no ase ho no ma clubs no mo airborne no o say sometimes club who na say onji league ebia ni game na aka no so we need na kra onji league aya on share am fa game serious a won and nia oda ase on mo betimi save you no so no o ne a club a ono so oda third o we need game we 13 na cramp a sa ayi team bi a omo ma Kotoku aso yen se kakra ya omo we team man yo wo ayi se kukura ntumi side hom se na team bi wo ho ba bi sa PRO young me say PRO dia team ni and dia no young guy bi sa I susubiribi yeah team ni and dia young guy you know Georgia free and am PRO mum no Achirekun Emmanuel Achirekun ono no okasa de mo ono sanso na oye personal way to Georgia free no so on should that young but omoko division 2 okay omoko division 2 okay omo de ndia I confirm and now o say still believe into two clubs we no omoko one so aka one per senior football mranete and me house no so gina he oya me house no mu gina me say house Okwa United okay dey omo ye say we say third enti omo be ball ni bia ba na say omo ball de he that be say ye yi ba kope ba team ba kope na qualify hwan ya no vision omo we he omo no ma qualify omo won cry vision vocational na say awe vision ball Vision Football Club who na ma qualify omo Accra na say ye Eastern yan say nya team bia o nya Eastern team bia o yan kasa say but still am of vim say mo betumi awura mu da achen won Eastern vim yo kan yo vim bet yan no yan nya man she da nya papa nti Eastern bibia e ba no sports ma bibia nya papa o Eastern region so wo kasa na say woni ayi nso ani ni yo Kotoku man your friends en Mr. Na say Eastern because you say Eastern FA or Adwuma pa na I'm not talking about on no personal but about sports mu ankasa and I say ono no so no yo mu nyina panyi o say sports that so me you odi an can station you know na make come out na no on your football penny but you can in general sports or Eastern regional or no say football in general no down even football no crap no from division 2 eba no na oye we but division 1 premier there and when you side onyo no oru now but onu ru from division 2 eba division 3 eba na ye ne dia but oba no Eastern region han man kasa dia obi sports there I don't know say priority o Eastern region metin aka say ye wo athletes and I say ye wo ma sports no munim to say footballers athletes oma sports no edom akoma so ompeso mo ye ompanifo betimi aboa sports no but uba ni Eastern region hanom dia I don't me person but we don't do well in sports we don't do well
we don't do well in sports. Yeah, actually, BBR and Fem Frimo. BBR da, Mrika Tuo, a dear, high jump, Naka Kong crossing grassy, any offensive in Chrome Crua can say what Eastern Regional. You won't call for Umunim Omia talented or SAS sports we want. I mean, it's a groom year. We might not find to upper defra, but yen show. So move free still just on Quada regions are not performing well. As a mature bomb didn't I uncover move free still region but lack of how I bet me manage you and then lack of how bet me planning a sports my sports national brand, you know. In January so for now. Okay. Anyway, Seradi enka nyina ho eneja omwae na intimi nyina ne nan so enra na eye yenua Bema Bernard Butchi enra na woda ye tai frɛ no Ebo ne de mo na mo frɛ no Ebo but ye frɛ no a proud organizer o Fantini ana o say o Fantini da bi o ya chim ni nzo na o ye frɛ no Ebo Ebo ndi ono na betimi a kyerɛkyerɛ mu de ntia I'm friend with Bono. And Rana na woda oye too much. But oye member of Bonsam Association. Oh. I don't know what. Oh say Bonsam Association. Bonsam Association there omo etiase. Inti oye member ono no your organizer de ma Bonsam Association no. Ena Kwabena Furi na oye ye nyina ye pani enti se Kwabena Furi di edom mu anim Kwabena Furi di dom mu anim wo se wa wote ase enti organizer e de Mabonsam Association ye ira Ebu enra na e wa woda happy belated birthday en confirm on na o kire se ne nso so ye ne baba a o frɛ no Kirewa Botwe o school e wo AEA Academy ene ne ba no awoda ni nti oma ne tiri nkwa onyankopon ka no ho na onto ne nkwam emfa ema no. All right jai twekɔ no me confuse mo ha chairman. All right nti abusia mo nto aso mo nkomra ana no pai adesiman ba Ghana mamba yema mo nyina kwa basunku bio Embra Ahenkan 93.3 so yatena se agudie mu nsam ena yedimu enkra no eba beja omidin Eddie Yoshua Kwabena Jenemy Yosef G. When you're in Kakrada, Afe Benito Mauli, and a Raymond Ashete Rat, and so a production and a premium faster Emma Festus Enterprise, or Master and a second credit Gongon, assign our boy Sikatuma, the good moon seminal, bro, the Tennessee, and a Uofie, a Jumum na owo, na ope, when you so Asha, open a bia decoder, and so at a bow office Asha, Nina Copium, our Festus Enterprise. Now for Yambow, decoders no, where they are type BB, ABL or DSTV, a face Start Times, Canal Plus, HD Plus Combonibi, and after multi TV, Nina, it be available. Aye Festus Enterprise. After the TV Aba, Hisense, Asano, LG, and Samsung, Ninano, it be Aye Festus Enterprise, and Nibon and so our form. TV one mount, it be our decoder stands, it be Aba remote controller, TV dear, and decoder dear no. Ninyano ebi abepiemo enso ewo aye Festus Enterprise afe ebia asori bi na ubie office bi na ubie suku na ope AC enso edi aboma kopiem of Festus Enterprise hospital biabi na afe tai biabi mo abi no ato anebo no enso ewo fom na ebia satellite na afe AC no one fan bedan fort aba ho ese ba sa ho no bra ye behwe sese sa ho no edi amawa onsan enhia ne bio yani oruchumsi sport no na ebo enhwani prempren de ye friend Nanes Palace ye sanso eben shelf ni station no ewo achim odan 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo Ramen Babin Saloon enso sebra etuene haircut ne star biabi be yi edi amount se ne no opese wo fedi so pese lock so pese wo die uti nya no kopiem Ramen na afenya ne kama emfama wa ohobia emba chubi na sendie honum na obia ekodwumayfo eko asofo eko schoolfo eko nti kwai na utini yin kama emfa emam atim odan Roman Junction yenim sasin teams efien ebe ho afi aboabo so de yo bompa junction so ne fitting shop no na ebo nhwanim home service no adwuma frɛ number ye na fie mbra fie embe utini ofie emfa emam 0552716777
055 271 6777 and 020 840 0859 na one Ramen Barbering Saloon enso edi enkomo na bibia akokama edi ama Jubilee Hospital enso sebra enei se enoma enko obodi ni mu wa otinka se uyade ankasa dia kopiem Jubilee Hospital na fiyehwe ensam yaro na sinyina emfa ema oba outpatient service na eye 24/7 oba eneya na wasan wachi akọ eneya inpatient service na enso aba no so no aiboa ebia oba no peso beda ho na doctors ne nurse fo ejina so ehwewa sakunya ne enso aba laboratory ne enso eho no de mama mpesam ye lab nyina afefumase ne enso eho ebia upadro ato anom asa ho yare a kopiem ewa Jubilee Hospital afi antenatal care ne enso aba we aba de ma ema na mafo afuro no ebia unyo hobby edifa anyi se ne ho abre na viehwe enso ano one time emfa ema postnatal care ne so ho de ma ema na ma wo wie na sa wo fo na ma wo wie no monkola no omunyimu no enkoye mombe na mbagye nkyekire ma mo ba no onyi engineer brand ahodin na bibia nso enkoye emfa ema mo afi theater ne enso aba operation na afi surgery ebe ne kama enso edi ama maternity nso ho de ma apemfo no sanso na edi ultrasound na afi electrocardiogram machine enso aba scan biabi betwa bi edi ama apemfo eko mamonya prostate eko mo nso mo dwunso yare no mu kopie mu ewo Jubilee Hospital afa bi yare bi akire wadwen so anase bibi eteteo etuturobo uhu bi amfanfa uhu ni anama utuda fa ho a yese bre na fe oni cancel ntin embedi komo na mo hwe en cancel kama na sa ha no ntempa so enfro so wani ina ohwa dia uhu a yese bra yo iconic home fide ahyemu ma oni yare nyina no ye be sa no one time edi amal dental clinic ne enso aba ose na college woni enje ho no pese utu pese o hye ose a bepiem Jubilee Hospital dental clinic no na fi yembo diabetes and hypertension for no so hwe na pa bia no nkyekire enso ekoso edimamo kantin wo ho nti bia wo bia na pede na pomdiwom atwadia kopiem Jubilee Hospital sawbana insurance ukita bia tumuda yebeje na yahwe oye odan aboburu dia so amantra bregin so ehonum eniewo 0244 575799 0244575799 and 0241784645 na oni Jubilee Hospital enso edi konwum ko no mo so asemeda gude mu nsem ehia ene anope Another pension samana se Free Ghana Premier League no enso aso dani ewemona se games outdoor na otwe awie eto dwane sei na esiko e made 33 aka Lions etena fie omoboy kana ba kuma dream self to me enso antimada braka atu etena fie kuma se asante rokokobo na kana mienu a omo antumi anti Adwuma Stars ehemienu enso atreman enso ehemienu bia ne Go Stars etena fie boy kana mienu ma mediama omo antumi antimada braka bofakota na etena fie ama brekum Jose Kobona Karabakwa omo antumi anti Hearts of Lions etena fie ehemienu Lagos Cities antumi anti Manda Braka Kala United etena fie omo bo ekano 9 Emma Samates enso eti ekanimienu Nations FC Shebako Beche United enso Shebako Nendra enese kankano powe game na no din obi a epe bia hwe Heart of Folk na fei Great Olympics ed boni ewa Crash Post Stadium game kona wie no nese Heart of Folk antumi anshebi Great Olympics enso antumi anshebi table no say NCT Samates League na wie ogusu edikan 58 point Akala setosumi no 51 point Diana enso abatosumi esa ekuta 50 point Brekum Chelsea omo etoso 9 ekuta 50 na dani enso kanchi kanchuania na se Kumasi Asantoko otoso enkrom ekuta 46 and fe Heart of Folk enso etoso edu edumie 9 ase ekuta 42 pointer eniama ensere nkoye enso emfama no Dreams FC otosu edunum 42 point NFA Great Olympics etosu dunsia 41 point but for quarter no etosu edunso ekuta 33 and out to ensu twatwa omo ekuta 31 point na Endra after the game and as a head coach Edma Bobo Kwefan Glorious Accra Heart of Folk enso ekasa kakra coach Efan Abubakar Otara eden komo edijaye o se Endra game no na nye no and as expect na nko bom paise nkudimdie no ebetumi akodama Heart of Boko no yes replace how do no be a prepra eno antumi amoa no ama nkudimdie no ankwa mfama no omo hyase no ma no nso no o se players ni bi omo a omo Ghana Premier League ni no omo mbo 90 minutes crowd na enso Endra yes eduru so do omo enso start nini na amoa ana ama nkudimdie no anko amfama no I expected more than that, but it's a football.
we didn't score, you can't say anything. We accept the result like that because the determination and the commitment and the engagement today, the boys trying to do well. Some of them, it doesn't play 90 minutes, but today it's true we miss some players, but we have another team who can play well. And commander say head coach and man had to full papa fano otara and so at the ejana one fancy wa obewie no and afei osenya kopon ya Adwuma last game amoko bom ne bechem United no on pesa mo konkude komani na afei eno de kwagi kunkuro a na sa to full ye jam kwan no and nti ayire sa mental kram krimdie ne de omenya edema hat to folk bobukun. That is the question I was asking myself. If you are playing all your matches like that, I think it's not your position today, but a part of the game. We are starting the preparation from Tuesday before we go to Bechem for the last match. We are trying your best. Up to now, the future is your leg, not from anybody, from us. We are good fighting to get that victory to qualify. Yes, intinasi fucha rusisi eshomnem omwa no metumi abobo na gu antinem na fe bia so akwe edema na Great Olympics coach no aye former assistant coach ma to football coach no pa fa Orlando Wallington ono so ekasa ka o se ndra no boys no mo ya de mom na so na nkomperi na so wi no entumi ambanti omo so konkoden omo last game no out you na e boss omo de o ayere se de omo komadi na fe omo tumi aka Ghana Premier League no ensum. You know, I understood the way they play. Where it's so intensive and the level of the game, they just want to score a goal at all costs, which they have. The patience is not there. Though we created chances to score, but we couldn't make it. You can see the midfield is not clicking. It seemed they were defending more than the offense. So we have to make changes. And Awako also had a yellow card to avoid everything. We need to replace him. You know, there is difference between the man who came and Awako. We still have to rely on the results outside. We and so and commander say head coach and my Great Olympic Bokono Orlando Wallington komo and I'm the ajano FIFA 2026 World Cup qualifiers no and so gusua ekoso na okopiem or World Cup proper nankasa na say adia amai miensa na host 2026 na dwumade no eba so Canada, USA na Mexico na omoje World Cup ndi som na so FIFA World Cup proper nankasa ebe shase Thursday 11 June 2026 na fe ewie Sunday 19 July 2026 na final game no ebabo New York New Jersey Stadium honum na sa game no eba so 104 games na FIFA World Cup eba so no na say betumi enso abo World Cup no ase na ayadia ene the Black Stars of Ghana ejina kono 7 p.m. Omone Central African Republic at the airborne Kumasi Baba Yara Sports Stadium match day 4 out of 10 games na yebono na ene eba so no imu na kopiema ayadia Central African Republic head coach and din ede Urawu Seville oronso akasa ede afa game no obepiema Ghana ni bisa na say ni journey from Central African BPM or West Africa Ghana no sena isi etie o se journey de kama pa na mom obedi kan kasa no o we hye papa e friend Oto Ado happy birthday we say enra na any birthday na so oni gift bia ede ma papa e friend Oto Ado we say ene game no eba so na enra mom in odin birthday. First of all, let me wish to my colleague Oto Ado happy birthday and show that tomorrow I will not give him a gift. So because his birthday is today, not tomorrow. Then anyway, we arrive on Saturday morning. Then we travel well. We play a very good game on Wednesday against Chad. We won only 1-0, but the game was for us good. Important was the 3 points in this derby of our region there. And then we are preparing the game with a good mind, good peace of mind, and we'll see tomorrow. We are here to play a very good game, as we did in September. Finally, we lost, but I think everybody knows that how we lost the game on September. That's tomorrow. I hope we will finish the game with another result. Enti we Urawu Savio head coach Adman Central African Republic in common ode ejaya no one fence one man wasiko PM or Central African Republic omo enam the right way so na se e kwantrodo no monam so omo econo we say ne kopiem o table no so omo toso enum de na so omo ne Ghana game ene eba so okumase no a different story ene o say Ghana team no a big team pa na ogidie say ene stadium okumase no e be ya full am bibia so akoye o say ono de on
ne team no omo ye adwuma step by step nanso o ka che Ghana fo nyina se ono de enye World Cup qualify no anase enye World Cup no mpeso mo qualify adom mpeso mo qualify no enso AFCON no se AFCON no yom proud ya o mpeso mo qualify World Cup no de be kan no qualify dia a gift of surprise edema Central African Republic. We are in the right way, but now tomorrow it's another story. Ghana, it's a big team. The stadium will be full, I think. That's why we have to support the pressure and play our game. But yeah, that's my team is working step by step with young people. And then for us, our main goal is to qualify for the AFCON. That's the main one. And World Cup will be maybe a gift, a surprise. But for us, the AFCON is the main objective. We have to be clear. We Central African Public Head Coach Raoul Savio Ninkomo no. Now we know the head coach man Blasters of Ghana Perfano Twadun so akasa ka osinya nkopon aduma ne enumbe no nso kene se Ghana enso gema eto dwana akasa e de afa dem rant no oso bibia enso ayakra do papa so mpese nkurimde no ekwo no mo oso mu na omo ani giem ase game no de omo bom pa se nkurimde no ebetumi akwade ma Ghana na de ewom yie pa ama emrante no ahokeka no ewo soro ne so mpese omo ko World Cup 2026 ni bi efse USA ene Mexico ne Canada de oso obia pese okobi and it's in place in a person grimde no ekwade mo so de be ya o metumi adam ani ewremo o se omo wani giem tin nya nkopon adoma grimde no eko e de Ghana. Every player wants to go to the World Cup no matter where it is. I don't know, maybe Ghanaians should know that there's a lot of job opportunities in Qatar as well. But surely we desperately want to go there. I mean, everybody wants to go there. Not only us, also Somali, also the other teams, and also Central African Republic. They all want to go there. People would nearly die to go there, and our players as well. And I could see it in the last game, and I can feel it in the training, where players are fighting for their spots, and where I have to even stop them and calm them down sometimes. So I can really feel that how the players are eager to win and how the players want to give their all to qualify for this World Cup. We coach Fene Otuado Nkomoni bi eno dia jana ba wie no afei waso dani Ewremo Kumase Babanyara Sports Stadium no so dom kosi akan a ose na nigyi papa na last time mo ba bobo no na se Kumase fo no hwese ne omo adi mumumeni odo e de be support omo na ebo momoya no eso ekwaso ye papa nti na numre do hwe obi anim se Kumase fo no be nse de dan da omo ye na omo se omo ye ne se eboa e ma players no modern bono ekwaso ye pa. I was really overwhelmed the last time we came here. To be honest, I didn't expect that because, yeah, it's not, you can't take it for granted, especially after a bad AFCON, that people are still supporting you. And this is what makes me love Kumasi, no matter what. In football, whoever played, or I mean, I think in general, in every situation, when maybe you're down, this is where you need the support mostly. And so I'll never forget this, what Kumasi did for us, and they cheered us up, and I think we had a decent game. We had, I think, 60% ball possession. We dominated them. We were just missing a goal, but it was really, really good to see. And I love coming to Kumasi and play here. And yeah, now this is surely what I expect. Also, the support to the last whistle is made. And yeah, I'm very, very happy to be here and playing here because I know this will give an extra kick for the players, even in hard times or even when things will be hard, they will still support us, and it's a good feeling. It's good mentally good for the players to come here and know that they have the back of the Kumasi fans. We are the Blasters of Ghana head coach of Perfano Twadun Komo and our dear Janadani Erim Wamota Guinness Women's Premier League Nandra and as you be Enso Ebana Reye na say and Esi Ekoko Hazakes Ladies Ebo Academy no Emma Ampem Dakwa and so Ete Kanubako Hazakes Aje Ewo Ayamota Guinness Women's Premier League ni moa na se nkudimde no akọ enso ediamomo we etoso makuma kunsia ayesomatumi enso ajuma bia ekoyi ediamomo na odani enso remo ewo FA Cup ni moa Ami Ladies etena fie ebo kan baako na se Police Ladies enso entumi ankanti FA Cup no enso Ami Ladies for enso
agya nkurumdie no akɔ ɛde amomo ɛnso hɔ na ɛde mu nkɔmɔ no ɛde agya. Access Bank Division 1 League no match day 30 enra ebi mu ewi omodie ene aka 2 games ebe prepare dey for na fe Access Bank Division 1 League afie die no edina aban ewieye na enra we say na results ekokoye ye Atram Divisa ehye baako ama Akosumo Crystal Palace Kings Palace omantimi ante Nania ehye menu still believe ete kanu baako Golden Kick etenase ama Accra Athletic etwa ne kanu miensa Golden Kick enso ete kanu baako Home Stars ene Kofodia Sempevi game no and the goalless draw afei Okwa United ehye menu ama na God ete kanu baako Susubiribi etenase ama Vision ekanachi kra ma ne yi Vision at the league no Susubiribi enso eko Division 2 na ene 2 games na eba so 2 games we decider edma SA 4 teams ni na say 3 teams are on bebo no akache All Stars there ono there na say Odembi Ho United ono na ebo we nyina voters teams no mo eribo ani no into vote and champion no mo ebo no hwan na yi oko akopim so ankoti enso betena na oni achemda Kotukurias enso edi aboni ewo pram table no say na esi etie Vision FC wadi Canada league no waje or 58 points Okwa United tosu mienu or 52 Atram Divisa tosu miensa or 52 Ho United enso atosu enai or 51 Kotoku Royals atosu edu mienu or 34 and Kuti do me 31 na fe akache All Stars enso to su dinai or 31 oma aye confirm say omukọ Division 2 no Susubiribi otosu 15th onya 25 points still believe enso to su 16th onso onya 23 points. The head coach adama aye achemda Kotukurias Steven Desmond Isa Bokwe na ye bisa na say e ka 5 games pe na Kotukurias team no ebo din se bra na be serve as head coach adama team no na eba na say na 5 games kai oji pinye ebe coach bubo kwefo Kotoku Royals amu ba mi ho se mi be bo mo na bi om dani nje ene na mi so ya see big table no na ka 5 matches na mi feel say set me winning we ya bet me I came to assess the players and we say they are not conditioned, so I started so many things with them. I thank God is yielding good results. Inti wey enso aye head coach Adama Kotoku Royal Steven Desmond Isa Bokwe ne nkomo anono na ebisa ne se ene ubo last game awo pram na against Ankuti achim dan Kotoku Royal players nyan ede na expecting fanfi coach wo nkomo do jai ni. I think the fighting spirit is there. We need to increase it. The second thing is our finishing is very, very poor. No, they didn't start from the scratch. It has been a mere formality, but I just came and I'm trying to make sure the finishing will be there. We are trying. It has never yielded good, but very soon. I know maybe we will score at Say Kotoku Eka Division 1 mo. That's the next season. Who does your coach? Changes when about your team. No, for now, me to me come here because me news me coach you and me na me it's possible. But I'm not sure. I don't have to be. I mean, so sure. So let's the season starts and let's see what we have. Okay, against Ankuti next. For that game. Yeah, we are going to fight honestly because that's our last faith, and we make sure we come in with a point by the grace of God. By the grace of God, we are Steven Desmond Isa Bokwe, head coach Adama Achemda Kotoku Royals. Nkomo ni ekonko phone close. World Cup qualifiers no SCN games out don't be brinna enso to the Cameroon ebo kanu 9 ema kivere team ba ko Gambia she kanu enum ema Seychelles for enso team ba ko Daniel Remoa esa Sao Tome for etna fie ema eye Labenia enso kwacho bon kanu ba ko matumi anti DR Congo she ba ko Togo enso antumi anti Djibouti ebo kanu ba ko ema Ethiopia enso ebo ba ko Daniel Remoa na sende games out do etodwa sei ena ebesi akọ Equatorial Guinea etna fie oni Malawi ebo Somalia etenfe ene Botswana ebo Benin tenfe ene Nigeria ere aboni Guinea Bissau tenfe ni Egypt enso ere aboni Uganda etenfe oni Algeria ebo Burkina Faso etenfe ene Sierra Leone abo Ghana etenfe ni Central African Republic enso abona fe Guinea etenfe ene Mozambique enso aboni anyongofa kense bi enso ekoko so na se na si etie Belgium ehemiensa Luxembourg entimi anti Sweden etenfe ma Serbia twaneka ni miensa Sweden enso entimi anti USA 1
1 Colombia 5 Denmark 3 Norway 1 Portugal etnasima Croatia chinitwa ekani mmienu a Portugal tekani mbako Hungary shemiensa Israel entimi anti Peru ene Paraguay game no goal anto biatenem Italy eshe bako Bosnia and Herzegovina enso entimi anti Slovakia eshe 9 Wales entimi anti France ene Canada goal anto biatenem Argentina 1 Ecuador 0 bobo kwana so my friend Montenegro so etnafie ama Georgia etwa ekani miensa Montenegro tekani mbako Mexico enso eshe mmienu ma Brazil Eshemiensa. Arsenal for some contract brand here, your friend Douglas Lewis, £50 million, and as this guy there to the team, so Aston Villa for some January, now for Arsenal go for Kwesi MVM. Manchester United is a brand here fan Jadon Sancho, club here, Opa Branton, £40 million on the bar. Umbeja Branton mu enso ede amom na United horn man no report and say can say ayadia and United penny for bet chance na make decision over papa your friend Eric Ten Hag so bako dia na papa your friend eye Tomasuhi na eba enso abeso United bobo ekunu we enkoma eno so fi United eba edimu komo no edi eja na Joao Felix enso say Basa ndie ewum so obolo ndie na so Basa na onya nkobebo Atletico die on pabo biu anything we nkom kakra eno so efi Joao Felix aba yedemu nkom no eja on this note ejina so near the 7 asia na fe captain in the morning obobo fori amanfo atoa so amamedin Joshua Kwabena Jeremy Joseph Fajutin kan Benito Maulet na firi nachi epepian voice ne atum emaye ena afe Roman Ashete Rats ento e produce show no from afar captain in the morning oboba ofori amanfo over to you. Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Me say there is nothing bigger than Ahenkan FM. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. You took my sin
Yam faster than confirm the sports team. Joshua Kwabere Jenim Kofi Ejiri. Yet was so the amount some 50 minutes after 7 a.m. Matching Jumedi Nudin. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo. You're streaming live on Facebook. Over to me, alcohol, Jawo comment, you know. Yeah, back in as well. You can bring your voice on via our WhatsApp or normal SMS line 0533898915. 0533898915. Bring them on. We read them. Ewa heya. Martini Jumedi Nidin. Ofremi Obuoba Ofuri Amanfo. And he said, we know a fun way, no. Omo and Nayoma would we join them and we celebrate with them. And Rane Binomodia. Unfortunately, Mama ha. So we will do justice to them. A glorious, happy belated birthday going out to you, Kennedy Boame. Kennedy Boame. AKA Kennedy Moore. A glorious, happy belated birthday going out to you. Menaka say also Axim. They say, why are you diffy? And I don't know, but the Mimi Menya Wahano Chere say, Endransona Eye Ura Williams Opoku Asari. AKA Prof. Achimodan Prof. Achimodan NPP Prof. Mimi Menya Wahano say, Endrane Wawoda. I don't know. Say, no credit, yeah. No credit, any happy belated birthday going out to you. Williams Opoku Asari, aka Prof. And yesterday was your birthday as well, Mr. Eric Jojo Buedi. Mr. Eric Jojo Buedi. And right now, so with a happy belated birthday going out to you. Live long and prosper, and of course, do have a good one. And to you, Mr. Bernard Boche, aka Ebo, aka Evidence Base. Hey, what do you want? Yes, you are more. Evidence Base Ebo. And obey my belated birthday. The Bonsam Association. I am proud of you. Elizabeth Kofi on Sandra with a happy belated birthday going out to you. Benedicta Siame, Beauty Love, Eunice Poma, James Nana Kufiapia, Charity Akon. Hey, and my classmate Kennedy Kwesi Pebi. Hey, Ken. This was your friend of King Kenny. Now, say chairman, what's your Anita in Japan. Yesterday was your birthday. Desmond Cranting, or a senior man. Or Hannibal Michael. Fiona Mensa. Fiona also mete one catch you. Fiona now we a good girl pa. You say, oh, Fiona. And Pius Kodia Isaac. Also, so yes, say and Ranewa with that. So belated birthday going out to you. Enti my emre na omo edi omo wode na na fe mfa to aso from my brand copper lesson Ekomaru. It's your birthday today, birthday number 29.
happy birthday going out to you. Oforiwa, it's your birthday today. Prissy Kunedu, Nane Kuya, Kwame Kandi, and a brother from another mother. And they are also so Awda Kumi Kisiedu. Kumi Kisiedu. It's your birthday. So say, what you money and answer Guzwa? Kumi Kisiedu. Kweku Adepa. Obapa Mary. Mary Frimpong. Nana Ba. Asamoah. Paul Kendrick Mum. Okay. And I feel Sapon Bismarck Chum. Na Charlie Jamal Seboko de. Hey. So let me do this one again. A glorious happy birthday going out to you. Favor Chirewa Buchi. Local School or AEA Academy. It's your birthday today. Yes, or class 5B. Favor Chirewa Buchi. A daughter of Mr. Bernard Buchi, aka Ebo, aka Evidence Base, aka on some association organizer. Chema, we too much. So Favor Chirewabuchi of AEA Academy, class 5B, is your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live long and prosper. And of course to be 93.3 and beyond. And also this one, Katechie Kweku Ahenkra Mafo. You are 4 years old today. Oko School or Crystal International School. We Efrio Papa Dominic Walcott. The Honorable one day Equamao or Katechie Kweku Ahenkra Mafo. 4-year-old today. Oko School or Crystal International School. From your father, Dominic Walcott, to you, happy birthday. Live to be 93.3 and beyond. And of course, do have a good one. Abusia, where Munina mo messages ya mo de buy. Any I can kind ya mama. Yeah, do you see her? Now for you the wadachi into your bra into your foot you na the senior woman no. Wadaro my dia twaso e dia mama. Kwasi nyantechi se owo asene. Also the Yankopon say also the Yankopon say Ahenkan FM is back. Yanko baby a o. Ni e dia home. Ya bere. Okame ho. Yeah, need to be Adwuma. Yes, Debbie. Obi ankogina home. Obi akogina home ni asan beto aso. She said ye bin si kuro mu da. Enko an ye. Meba cho da chinti your bra kwenti your futu na de sua wo mu ada romane bra so me emfa nto aso ne enko yen animu wo da chinti obi be se wate wasum wadaroma ma yamfa ma brofo kasa mu yese your only limit is your mind. Change it and you can change your life. Your only limit is your mind. Change it and you can change your life. We any anapay or that chinti I your bra kwentu afutu na desua ewomu no de ye de nam brofo kasa mu de ya kan wie afa ye de baba fom na ye nyina yetumi ate nkomo na se yie pa se ne be ya onko kaso wo mu kirikiri mu no kan ne brofo ntimi de mante manko school nti mante
we dey wadaro ma ye dey ba wankasa we die mu na nso wetimi ate ase kama de ama ye ne ye ka anapa yi enyina ne se ade a ebetimi atwe wagina baabi a wugina ana ebetimi atwe wakɔ akire wa abrabom eye wadwene sɛ wo ka kyerɛ wo ho sɛ me de baabi a me fire no de ye nye yie ɛne nto ye den a yia ne yenye kyɛ sɛ fa ne mfa adan o so ɔhwɛ ne maame abraba a ɔbɔye ɔhwɛ ne papa abraba a ɔbɔye ɛne abraba a ɔno no na mu sese ya no a bibia da di pefe sɛ ɛnya ade ɔno nso ɛne ma bɛkɔ so yie ɛde ama no anopa yi ade a ɛbɛtwe aba fam ɛyɛ wadwene. The only thing that can limit you is your mind. Change it and you can change your life. O ka kyerɛ wo ho sɛ me nea me papa anye meye deɛ me maame anye meye deɛ ansi da wo yabra bom no mema na si medɔfo sɛ wo bie wa no na ka sa asɛm yi a wobɛhunu nsɛnkyerɛne because yaso ahwɛ na yahunu na yedi ho adanseɛ ɛnyɛ nsɛm no nyina na yɛbɛtena ha yɛbɛtumi aka de akyerɛw but yɛbɛtumi de afa kasa bibuom ɛne onyankopɔn asɛm mu na yɛde aka yɛde akasa akyerɛw na nso so watumi ate aseɛ sɛ adeɛ baako pɛ yɛbɛtumi atwe wasan adeɛ baako bɛbɛtumi ama baabi a wowɔ no wawɔ hɔ a wokɔ w'anim ɛnyɛ yie wokɔ w'akyi ɛnyɛ yie no ɛyɛ wadwen sɛ woka kyerɛ wo ho sɛ saa yɛ adeɛ no a na ɛbɛku a meka kyerɛ wo pɛn ɛbɛku sɛ woka kyerɛ wo ho sɛ baabi a wɔ no mede ɔbra no deɛ menya sure sɛ ɛbɛyɛ yio ampa sɛ wobio ano na woka a ɛbɛba mu no wonder saa no pɛ yɛ hyɛ aseɛ no onyankopɔn ho ɛde message ba yɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ the devil has no power to see how you think unless you open your mouth and say them. Afei ni ate aseɛ sɛ na ɔde bɛsi message wei so sɛ ɛyɛ wadwen sɛ unye yie a ampa unye yie ɛnyɛ nnome ɛnyɛ ba yie ɛyɛ wo ankasa na wayɛ wadwen sɛ unye yie nti ampa saa pɛpɛpɛ ne bɛyɛ na mmom sɛ woka kyerɛ wo ho sɛ me mɛyɛ yie me metu kwan me ɛnneɛma akɛseɛ ne ebia nsi wɔ mabusua mu da na me mɛyɛ me mesi dan enkrofo si wusi dan wa busua fie a yebekun ato atwene but me omoboa efie no abubu no ade anim guase ba na mekɔ ni yie mi wu kyena. If you will change the way you think, if you change the way you see things and begin to see things say ubetumi aye metimi aye it is possible medofo wo ankasa kra wo ho bedwiri wo enneoma awurade be wo ankasa abrabɔ mu no wo ankasa wo ho bedwiri wo onyankopɔn ɔso endra nwomo ana mebo ɔse our God is great yenyankopɔn ɔyɛ great ɔso ɛne nti sɛ ubu ne so ɔso ɛwɔ wade ye mu na wa amfa nsɛm anyiyi wo ho ano ɛna media mabusuam obi enu otimi ye yie o mi na mabusuam obe bra edin mi na mabusuam nti se de ade ekwe be yie ni the moment a obe ma wo ho kwan se o dwen saa ne me ho no na o kan wan kasan wa honhom ene wo kase ahye but anopa yi I carry a message and it's a breaking news. The breaking news is that the only thing that can limit you is your mind. But if you master courage today and tell yourself, say a woman say but I don't see the future to be like that. A woman say mprempre come de me de na nso bi mu say onwuru no medi dia me de me nsa sra mafuru so. A woman say mprempre mu nya de but me metimi asidan metimi atu kwan metimi akomanim abrabom metimi akosuku no metimi abeye panimpa metimi ayade de amama busua metimi ahye busua na nuonyam. The moment you begin to think like this, you'll be able to change your life. Your only limit is your mind. Change it and you can change your life. Oda chinti erade nkan yen ho na onye ye boafo ye nipa intimate wase e tere bi abamubuo atumi ba
but abamubuo ne ba eya na wato ano nareka because obonefo no onenam okenkan Job nwoma no a ose no obonefo no soro ya na okotire no abatire in and fro juma na odie nyina ne se obubom na abụba ọgbụgbom no ọgbụgbom keke ọgbụgbom te se obi ka se obi ye bibi te se a it means that is not the original a counterfeit nti osi na obonefo no de onam na ọgbụgbom te se jata na te se wonye jata a ope obi aye den na wasɛ no ope obi na waka na to fam ope obi na wode ka tai atwia fa ne hwene so tie ha sɛ wo ma ho kwan a ɛbɛbam wa ma ho kwan a ɔbronsam bi di ahyemfire saa ɛnya ade a obenyawo na wabunkam afa wo so wadwene ɛne wano ɛyɛ na wahwɛ ne yie woda akyinti yɛde asi ha o nyankopɔn yɛ adom ɔkyena yɛbɛsan aba bɛtoa so de yama wo sɛ hwe yɛnsi a woda akyinti yɛda ase yɛtoa so so aka days ni kakra bi na ye kwa akoto aba elunti ade a hit up ne koso warm up ne koso NDC NPP yempo they are the biggest political parties in this country, crisscrossing the nooks and crannies of Ghana with their messages. Nyankopon Adamu ene the flag bearer of the NPP, the Vice President of the Republic of Ghana, Dr. Alhaji Mahamadou Bawumia, Odnani Chirem, Ewo a Santimantem Emu. Netono, Afena Wedru, a year, a Santimantem to Okoho. Na a honso so, say meet and greet you, say greet and meet you, say dear you, to me akoso ewo. The NDC ene omwenya mfinhia no aduasa mienu. NDC as political party no omwenya 32 years. Enti ene yeso omo ba be pija wo mo franka ewo party headquarters. General Mosquito on ebedi wo manim na o ma hwe na Sage Media na timi akoso kama pa. Se unim se okọ eye chebi ne mpotam nso a ochehne anu aduonu enum 25 years obetena akonya so afashe no omo abubu ne toto Kaneshi to be precise eye asante amamre ne amane ena enkran amamre ne amane ena omo kan yamu ope rich culture pa aya kwa asante mantemu si amamre pa emu api omo aka nyimre amamre bro no so endra na nya senketo a ewo Kaneshi na nya senketo a aropa yebedi mu nko na memu na wakwakosra enkran hene ejina homa den bebiri no a kyerɛkyerɛ o madwene ususu se ba bia yadu na edi nkabo mu ba anase sen ne tie we kura no betumi ama enkrofo a omo wa hensem ho ohawo no omo ko adose omo besiesie woni me yadwen eduru ho no mo a yebedi ho nkomo ma me nko fie ha efie no ne etoso mienu na yamfa da obon krata amboso no so wandaroma bibia de dai na so nyame adom menso me ho ye pa kwaku bibia boko
ye de radio ase ye nyina ye call friends se nyame adom ye nyina etumi home kakra de home kakra be na wotwe home bi o say DJ for no DJ for no maso an shi kakra but o be ne den eno so kan adwuma ne ho okay enti moma yen komra ho na yekoba yenhwe asante hene ote kwaku ne mic no I was saying nyina yetumi sua bibi kakra poso kama no nso no other traditional leaders no nso so enhwe na sesei nke wo mu a na nka ohene wi akosra ohene wi na ohene wi akosra ohene wi nti sesei ye hwani mu se ote brare ne krare ngoma so obekọ ana ya ho de enka ne hyehye ho papa yi oh osajefo ono nso de osajefo dabi na oka bono no osajefo osajefo sa ajimambadu osajefo ono nso de osajefo okay enti ye hwese ho nso ekanana hyehye ho ana mo se no nhye dam fa na ho sa ni obi apebi obi anye ana ono asemu so ye na ye no kokoti ho akoni ye no kokoti ho no kire boss system enti wodi amon komra na ye ni sa nkomo ne ye hwe se una na be kasa na una na nso so wape ba bia fa de ensra hwa ko hye so a me anopai ahobrasiem metimi ne me na na kasa menim sa wo betimi no una na kasa me di ahobrasiem a metimi ne me na na kasa dasebra ku amu Japan a otoso mienu ebre no so a me bre me ho asena me ne na kasa o kurom wo man hene asemu aye bisa no pay no wo man hene a won so obetumi ne na kasa kakra na me me de kurom man hene de metimi ne na kasa na won so mpacho mo yen komra nyina na wo so ne emfa de bokata odro badwa so na poso enso mu anapa no twa ba pon minute dumienu yete akua frakoma studio Ahenkan 93.3 FM enkrata badwa so ne yede ba beso ye me kwaku enin kusi buadumene adwempa hene kofi mensa ene de krata ne ba beso mu ene die kwan so dem de hyase the new publisher de bokrata the Ghana mampeni na atodanko kufuado foni atua no sia wahye African wear kama ene waje na yinasi train for kaki tribe ene wabbo ne simple brown fefefe kwaku twen mic we na use ni anti no so hello kasa ni mu na ana mampeni na nado wabbo ne kaki trial kama okuta ye de wata enduaba yusu bi na mampeni na nado asema ya twira to na sene say green Ghana project no ye hyase 2021 22 ekoso 23 ekoso 24 nso ekoso nanu June bosom ne de toso nso ene ese mampeni na nado adi animu ama green Ghana agenda no yes kusua ehim kena enti atwamfoni aba all pete ensuo aguduaba bi eso the new publisher de bokrata no san ba mane say asem bi asiwo ewutu senya east abeto ampeso aso ewo mfimfin mantemu a wo mahin kro yin kaso a eye NDC amanyoko no wo parliamentary candidate Madam Phyllis ena diaba beto dwane say mami yache no ena jemtoni penima NDC amanyoko no Owura Johnson Asiedu nkati a kire say china yache saa maame no wo parliamentary candidate wo ewutu senya east no eye order from above ena share IGP so onkonkwache no ena wo so ababonten sa nya no kure de Owura Asiedu nkati aka se ayi obi na share posifo ne kete se wo nkonkwache maame no wo aba bekyerem se no kure bi anim de Owura Johnson Asiedu nkati aka no ni na eye ntro nyumtuni Stone Boy so kire se Owura bi efa ne Baba Sadik wogu ne ho finti wabɔ ne ka 3 million Ghana cedis wasiw no ehunfoni ene ehun asem the new publisher de bokrata no e di aba no pay
Adishmama me the Bokata what to din said the Chronicle. Na amnesu sem de Bokata no de eye ankane Ghana man panyina. Onu kroya ye Frankatuni edema eye Chiniakata mansu amanyoko National Democratic Congress NDC. Ura John Dramani Mahama na wajene white no kama anaja o kasaka kra na nsama wo ka no ana wo kire se Ura Mahama ana wade ne sa to ne boso a wo hyeboi wo se asenkafo wo hye won mo ebo won mo atituro mo de mo aka eye GPRT fo ho no wo kire se wo behwe na wanya eye ahomegie esoso ensi achi ba bi de ama wo mo anti pension scheme no wo kire se oba be ye bi e de ama GPRTU drivers fo no ehon nsem de Bokata yi enso e de aba na owieye na wo kire se enua maako opepem aduonu mienu 52 million enua nko a mpanyfo e kire mu se omahwe aboa amayadua eho enkontabuo no na Ghana mampan na nado danko akufado ena ode sansem we atudwa eye anano efiada na eye jubo someda etoso enso enaja yehwe eye nuadua adwumadie yi etimi ekọọso nti ehun kontabuo ene hu mfonyini watwitwa bi enso so ede aba enye asem ketwa na eye aban mra nim ni panyina ono koya ye osoafo hwa atenten dwumadie esowura gofedame so woni eye owura dakpanso so ensem no eda so edi ahimo na o kyesem la nim ni Martin Pegu ene ono so de na no atom bia o kire mu se high court wa ma ruling bi na sa eye atemuo na ode ba ye no wono de one high court no nya adwen otemuafo kro tan asem no so ne nya adwen eti enwon sankaye the Chronicles so akuchiri ede aba kama ha enye asem ketwa na eja eye apolisifoɔ so anamonto omutu ya omukɔche eye awutu senya istimrahye NDC amanyoko no parliamentary candidate no o kyerɛ sɛ Owura Johnson Asiedu Nketia o ya amanyoko no tutenani wɔde nam keka nsɛm bi a kyerɛ sɛ apolisifoɔ kyerɛ mu sɛ nsɛm na wɔka no enim no kwasɛm bia enim sai ɔmo apolisifoɔ na nkofo bi na hyɛ ɔmo kutupa se ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔche ɔmo parliamentary candidate a ɔwɔ awutu senya east nanso so apolisifoɔ kyerɛ mu sɛ nya no korɛ ɔmo a no munim de ɔmo adwuma no ɔmo nim sɛ de ɛho hyehyɛ asibitie nto ɔmo tu anamɔ a ɔmo ntwɛn so mɛka ntom sɛ momfa ha monkɔche Daily Graphic no enam de to asama kai sɛ na poso ɛwa Ahenkan 93.3 FM na ɛno nom de otumfo sɛ tutu asɛm na san ba ɛno mo kyɛ sɛ gamanche sisi ɔne no wɔma ka bom dada nanso wɔm se anyonkofa ɛda wɔm mienu ntam no otumfo akɔ yirim pa sisi wɔma akɔ ɛsa akorafo a wɔm komutia bom no makɔ brimba ma bi o ojojo wɔm sa na akɔ enti no anyonkofa ne de enya agrokra emu aye den papa ena wo ma hia fefefe gamanche ahena tade wo ma mamre mu eno tumfo nso atutu ne ntoma e wa mamre mu fefefa wo ma hia edi nkomo Ghana ye ho nuama efe papa Daily Graphic de obokrata unhu bia bra Facebook live DJ Kobiki Adaroma ne bra behwe gamanche eni otumfo se tutu wonu mfoni a wo mu di nhemu esre fefefe wanu sei Daily Graphic krona me toaso a yesi yade bia unity efe no Wilson disease yesi Kolebu Teaching Hospital Ghana ya record the first case IFN no Wilson disease yade ya no nso honomo egusu akoye dimu nkyeremu ne sede yade no bobreti ankasa ebema Daily Graphic de obokrata Arishmama mede the Bokata wa today the Daily Guide na Daily Guide de o se the Bokata no ono ogide mapase Ghana fo ni je ho pa nti ode nsam so a ogiri ese ebeto Ghana fo akoma so na ede eba na nsam ni bi wonu ye dika brobro so nti yense ebra nya daje e wo ho ebiem wo cheso obowram ewo osokokroko amanyoko ni ma New Patriotic Party wa mo Frank Atuni Owura Dr. Baumia ogusua ednani echinchira amanyoko ni ma epe eja bema
obosi a owo nimdia obetumi di aboa no ama ne nsa atimi akatumi senso so oba so a obetimi anya no oba ya asantoa ogusu ohwehwemu a onyanya bi ne running mate no na wasirisi ade de abebom kra ne se owura bi afra ne se Isaac Osei wono so sisi ani din edi ahim oba omia running mate no nsankaye ni mu gidigidi anya asem ketuatu ono so betimi anya eti owura Isaac Osei kroi no obese ohu ne ho nsankaye si ofiri hin si wote hin sa manyokuo no o somusan ho nsankaye nyina no daily guide ada obakra tadi abaka tafa to so ensia na ensam nkyire mu de wo na o hyani mfo nyini susu atim say yes ampa opanyin obewonim di ampa tie ho nsem no na wode Ghana man panyin abede kire ono kro yanso etu Frank Adiama New Patriotic Party amanyoko no Rua Dr. Bawumia Fonyini enso ede aba o kyerem se enedai akradani kire mu Asante Mantamu na Asante Mantam so de ye kade a na kyese MPP amanyoko no so omo bedi nkunim ewa abatuo bia mu a emma ombenya firi Asante Mantam no timi kire so ombetimi edi nkunim na so mutimi ndi nkunim ti wono mo de akwasi broni kasa mu o se yomo World Bank nti ene Dr. Bawumia obawura Asante Mantamu ehon senkaye de obokratai ede abaka tefeta so miensa emunchiremu wasum ede agu ho na enu achi no o chese MPP amanyoko no mo kasa kire mu se eye nkrofo bi adwene san abadweko mo hwa abato odwumade ntoto ya so electoral commission won baptimi afa kwa bi so ama mo MPP fo abreki 8 no na so omo MPP fo de omo adwene mu kura de sa nsusuye no enka ho sa omo do mo beto electoral commission so say electoral commission empe kwa bia so ma omo sa agenda break the 8 no enya possible omo chese da bi na mmom omo abenam adwumaden so na omo atimi aka omo nsam ene de omo ye ene de omo betumi aye e de akire Ghana fo ma Ghana fo atfo aba no fenchem ene krojin mu e de ama omo break omo 8 no ntia no ene omo enso so trimu po a eja omuguso omutu anamon ehon nsam da oboka tai enso ede aba na owie no kire mu se okọ ahwom na hwaba no ne dwumade ntotoye eso a Foreign Affairs Ministry no Mame Shari Ayokobotio no enaja otua no na ocheso ni mpanyfo kudamfo bi guso omusi nkunya na eja omatoto adwene se de be ya Commonwealth eye wono so na nisu ade hu so betimi akwakoye panyini pa ewo sa abedwakoi mu no ebetumi enso abamu nte wonsem de obokatai e de aba daily guide amanebo DMD to also the Ghanaian publisher the Rubo Krata doing Ghana mampeni nanado de sani swadi hunu we baye ene se Ghana offer frank aya ye wokoko ye wakoko srade ene ye wo abamono no eno ni green no ene ye sanso ewo nsroma tuntum edam na eno nti mampeni kire se na se ye de abamono de kwaye de yadamfo kwaye eboa ye kwan bebre so na ebia nso de esomfa so bebre se wo ba bia nua wo bebre a utumi home kama eboa mo ni padua nso enya hoden fefefe ezansa wonko home enoma tatantan bia engu mu obekọ ba bi na bola no mo so da bi wo se nua ene bom from amam uji dua de na so do de madua ne sa so nti mampeni ye se so de no to nchen a mani pa home na afizu se de bia ma Ghana ye montene aye fe na ye green ezansa ye green for na ebe ma ye montene green ti eno de green Ghana eba ya afi bia ye onua dodo a yedua afi bia ye onua dodo a yedua ya edo so papa ebi ye kube ebi ya be ebi ye mahogany ebi ye zigrada eguguma wodo bebre nua no ebi di so pa afi di enso ekoso eno na the Ghanaian publisher the Bokra Tadia ba o chese mampeni nanado abo green Ghana said the ekono o se nani agye ho papa nani agye ho papa said enua ne edua nso a enyini kama na aye fefefe na o se ni na no odi abasobode be ma soafo hwe enzase so odumnyafo Samuel Abuginapo ono na ode abasobode kase pa be ma no esanso no na adi animu amasane ma weni na atumi ayeyi nti ono de anisade hunu no ba no owura Abuginapo ansom yi a nkenani begu ase nti ogbo na baso ewadwuma pa wabɔ ho ɛho asɛm the Ghanaian publisher de obokrata no edi aba na oba NDC amanyoko no ma wɔn wɔ ayi the moment of truth
the moment of truth bibisa honom na ze ebra omode ka nokre NPP nso edibiaba ye fa no putting out the facts ɛwom nso de omode aba omso kyerɛ sɛ omso nokre nko a na saa bre no nko a de nokre nko a etro bi ekoso no wom de mu nokre na omde aba betu dwanti majority no yeso ma introduce putting out the fact series ai ho asem the Ghanaian publisher de obokrata no ediaba enne anopai SRIGH yeso mo wura wo papa se wo mu dwumani bi a yakwakuku no ewo adeso ntama wreho aka wo mo pa ho asem animfoni ye de nipa ba ku mfoni atwanum si ananim ayebusa atum sampa owo ne waye nanim sa no ntino awreho sempa na ato SRIGH eyikuo bi a wo mu nipa ba ku afam ato nananom wonse do enom de asem wi efiri ba de nam anopai na mede esom wi na wachamfonyini ede aba ankane Ghana ma panyini frankatuni de ma eya NDC amanyuko no Owura John Dramani Mahama ne mfonyini ka ho bie sanso na MPP amanyuko frankatuni Owura Dr. Bawumia enso so mfonyini enso edi ahim na asama ode ato ho ene se Dr. Bawumia na woka kire Owura John Dramani Mahama se wono obeye vice president mfie be se nwotwe no waboa papa ama na aban atimi agina anya hwekura no obetimi akase dwumadi esombo maako be se aduasam yensa 33 policies aban yi ede aba eboama aban so edi mu no wono eyeninim de na afei obusa Owura John Dramani Mahama se wono so de a obeye ye as a vice president for envie 9 kakra na afei osan so nya akonya beye mampanyini ade peace wono so mekere ni policy a otimi de boaye o mekere we no o se ode no nti ho asem na oboka tai edinam owie ye no na watwa mfonyi di aba gama nche na eja akora otine na parkan mu a enya asem ketwa na eye osoafo no na ohwe anyamodin dwumade ntotoye esowura Dr. Matthew Poku Prempe wode ono so nsa akoto akransem acheso wochia gama nche na no na woka kire ne se hwe nyamia ne mukreni se wohwe abusua a yebobbo wo Ghana hanom a ene sade ne nuoma se bi kwa obi tene ho ase nwa hu se yenyina ya Ghana fo mfa woni se ufra abusua bi ufri asantemamu ufri gamaimu baabi bia ufri bia ne yenyina nipa baako na Ghana so yedi ni bakro etuote sa wodo na afri ase a ye da na didi kire ye ho no ayade esombo pa na ebeboa ama Ghana so atimi anyini won puntunuma mu from ho ensem enono Daily Dispatch amanebo enono DMD to aso eye the custodian de obokrata Green Ghana maka okrata mu ena ono nso uchemu se omamuni ni na afiwe 2024 Ghana ya target si obedua nua 52 million opepe aduonu mienu 52 million enua nko a epesi edua afiwe Green Ghana mu eno no ti eho asem the custodian de obokrata diaba yesi ene mampani abedi ekire a oye frankatunima NPP amanyuku Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia obeko asante mantemu ne nto abono ehonom ne waduru eho asem ewanum se mop-up exercise nso bekoso abato commission registration voter registration no mop-up exercise ba bekoso eho asem eda no muse ya the custodian anopedi odeba bi eno no the new crusading guide the bokratai ena eda manim hayi na ochirese upiemu ewo achim dwasoa semeno ekazei empenfo atimi atoto nioma ama sisi ade wamo hene pon ayefre ne se berema osei kofi amani ampon a wotoso mienu yaye no ochiman de kania sa okay ana me ochiman kania ochiman kania ochiman kania eno so ye kunya ne bia se kunya de o mabba he's the light
Hey. On the light. To a call a bit in a new. On anajo na etenya na. Anajo. Wow. Watch my camera coming to Obi na. Hey. Watch my kania. Edini so de. Yeah. Na de. Watch my kania wo. Enti eja ene ready akwa mani tirim kwa. Eti ahonsam katafa tosu edu ena nsam nkyere mu enso ewo na eye ato kumsen eye maame hawa kumsen awutu senya istimrashe badwani ne ba na saa edi ntwetwero ye electoral commission twetwere si anokra wode aba na wie ye sisi ade oye ne se eye vote transfer se bia metoma aba ewo aboabo ha na me pese de mi frɛ aboabo na me de kɔ eye baabi am pese me de kɔ bia na no wakɔ na ma hwa ya ma no na ekɔ so yo na eno na otem se okɔ awutu senya east one ma wo mo so guso mo ye san tutue bi wo ho na mentimi wase kɔma no ho me so sem no kase mami hawa kumsin ba ai fensa atukumsin se ye de sekan na wo no se yo enya sam ketoa moja na no mfonyira na edi ahim pram no ene ba bi a woda no tum se emu ayedin wo saa vote transfer ya ho senkayo na no na owura bi a friend se kwadwo enim kire mu se yemfa saa ohawo ye kosi ye nyina ho sobo no emmo owura mahama na mahama no ohobi ana afi NDC parliamentary candidate a wono so wo saa mpesua no so yemfa ho sobo mo wo no mo tidie ti a wo kasa asem no gise onya the new crusading guide na wajimu enso amanebo eye abua kwa south abatu mpesua so na omo so ebebu na mo MPP amanyoko no mo hye bose won be hye aboa ama MPP amanyoko no anyama makoma de ko anji chemu ni mu a eye aduokono enum 95% na no atimi aboa ama omo agenda breaking the 8 no aye possible we eye the new crusading guide amanebo daily analyst de obokrata mu nsem enam de to aso amawo na daily analyst chese NDC ene wo mu nipa ya kwachi no kaso ano ena krata na sense su ya boso dada police fa beyi Johnson Esidun ketia ano kama wanu musi ena afin so dodona Ghanaians face critical choice in December Lodina Mahama Ura John Dramani Mahama no kani na kasa asem wi daily analyst adwene nsama mefefri mu no the metro lens enso amanebo mna wo kire mu se aye National Identification Authority omo ya bedweku omo ehwe Ghana ya husuo enkrata adwumadie eso omo adwumayefo kire mu se omo te atua ni nyina no so mu ni se omo mpanyufo ene omo nni ni yie omo ku omo ye adwuma pa na enso so sisaya ni amane ya wasa mpanyufo de gu akwan so emo omo so enya omekeka sonko se wahu na omo so timi de ye adwuma no entimi nkoso sa ti omate atua ehon sam de bokratai ede aba na owura Frank Anodomple eye ensawam aduagiri mrahye bedwani ana woka kira aban se wo momoden na won tabli sikabote a eno esum America dollars no opepem baako 1 million na yemfa enhya enuadua mu na enuadua de eye pa nti woni eye na de hyomwo nsawam aduagiri wonum so betu anamon aboa ma sa dwumadie we edimu the metro lens amanebo a wo de ba yi bi ka ho na so yedi kan de asomo de obonkata audio no dada ebi twai ne tumu nchene all right nti mame na mase na yemfa de obonkata mboso no mfansi ye hwe mu no stories aka nyina makeka ka ho asem dada nti yemfa de aka no emfa ensi me wo nsem mienu na mebisa mo na kam de Black Stars de na to aso ene o ma ye den ene World Cup qualification no to mo ye bibi ntena ka last match say last match da binya last match yeah ye monru baby a enu baby a ye bo 10 games yes ni abo 3 ya bo ya bo 3 nti na ye 4 ndo mo bo we ni wi a next game no be 2025 match okay ye bo we 2025 somewhere October nti mo ni World Cup no see next year
World Cup year you 2026. Salmon. Okay. Nti mo ne emroni ni nso bebo bi on. There be qualification there ye before na na ye boy. Before no. Oh, okay. So obi abɔ no ho. Obi abɔ no continent bi abɔ no. Sa. Continent. Sa na ya o mo ye no. Yes. Oh, okay. Mbishia na Adwuma Afra. Africa no. Ayi na beko 9 teams. Yeah, or 9 teams, but na beko. Yeah. Nti omo nso bɔ mo de. Other continent no so bi abɔ no. Oh, okay. Na yes 9 de no ma pagya mu no. Say first na 9. Yes. First na I think say na 4 say saying. Omo pagya mu. We cry 10 but the obe to so 10 no. Ono kwa akɔbɔ playoff. One I think to say Asia off on so. Nti okɔbɔ no or qualify dia na kyerɛ so aba be count na 10 but okɔna jigu dia. Bye. Okay, nti ba ko bia na qualify you. Ba ko pe. 1. Kwaku sɛ wawie wo advocacy job no. Okay. So dey na asem. Black Star there. O say ye nyina asem. See ye nyina Black Star. Nhye da nye ye nyina asem sa. Na etim. But nhye da nye ye nyina asem sa mu de. Na ayi ofra ne saying na ye ka enhensam yi ne yira asante hene akwantu a watudi akɔ enknan mpanimfo ahemfo nan so na ɔkɔɛ no wankɔ saa keke ɔsan kɔyi kane kufuɔ CDC no million no mako enum billion nye million po 5 billion ɛna wasan yi di api so owie no ɔsan de 5,000 ne dɔkɔdɔkɔ de ma nananom ɛno de ɔse nananom ɛmfa ntwa wɔn anum spedede yɛnhwɛ the significance of saa visit ya akɔso mfaso a ɛwɔ so de ma Ghana nyinaa mom yɛnka baako mmienu bi ne yɛmfa nsi na afei yɛnto adwumadie ne so hwan na mehyɛ ase yɛmfiri ne so Shase free ni krum ni so. Okay. Any opening? I think say and I'm on to be say na Ghana ye hwe animu because oman bia betu mpon a ehia man kabom. Ena se oman susum betima atete a entitimu and entitimu no so ba bia ya na epie free pa no ya ahensem. Nti se otumi se ahensem no ntimi nyina yi a anase ohene we ni we nka and there's no way so man no betima akekere because odi mpuntunwuma ekɔ a odi ekɔ fan okusi hwan na so yes so e bia nkrofo agenda hwan ye omo ye yi na opese odi bi kɔ ba bia nhensem omo we se mente ne ho ase we se ohene bɛ na wokosi ne so akɔgye asase ɛna yɛse Peter asase nso na hokwa nti ya na ha adwene se bibisa abekokɔ so omamu ti omamu na ahensem ye omano pa yenhwe Ghana ha mia ya hodo ahensem nyina brane na yemfa omontoto bia ya ahensem nyina brane utumi se ba kwa kachi and waka kachi ne ye de na ahensem nyina brane no nti se kɔba se ye hu bibisa se ahemfo akuku damfo sei no sha ase on say we I think almost the first time this is the second time but it happened in some 78 years ago nya na asem se wo hu enti akoba ni say ya e de amke kamba e de anigye ba eno okọ ye nso so no wa kire na ho odin kakra obetumi di aboa enti ama anigye se obi kura wotirimpo bi ese because minim say ya na bi won mum ka say especially nordness no omani we mu nka ye ne afo nka ne ade no me menya kura mpo a asantimantem so mo wo hihye bi omaye ana no na otumfo oka ye wo ba bi wo yese ye fra no anwonaga junction ye wo ha mfantefo ye wo se every ayi bia no kingdom bia na say wo hini bia no e wo se nka na ayi ne tradition onya sa community space ni bi e wo ho because nka no so betima ye dey aboa de ehia ye nka bom enti otumfo na moto na otu na efe ena I think gaman chance so no so di na ayi na kwasi dey si ano so ono so koye enti efe si wanhu enti media I think say so mfa so ye bebere e so mfa so e de beba no e kire wodo
sisi a yɛn nyinaa yɛhu sɛ yɛka yɛn ho bɔ mu ebetumi akyekyere wɔ man no ama ɔman no atumi akɔ n'anim nti ahemfofoɔ nkaeɛ no wɔn nso nsua so wɔn na wɔn a pagya me ho na me na sei ni saa ntawantawa ne nsɛm a de ɛho hia wakunya no sɛ so sɛ den wodeɛ no na sɛ yɛranke yɛtɔ edi kan kora mpo na hunu sɛ nipa na wudi wɔn so sɛ nipa na wudi wɔn so no sɛ ɔmo wantumi anka ɔmo nyinaa mmom a na wahenie na wudi no yɛhu sɛ deɛ si bi gyina wofrɛ yɛ twoboi na so obi anye so a na kyerɛ so ahenie na wudi no yɛnim baabi yɛkeka kɔ wobɛtumi apagya wo ho abato wo mpagya nkosi baabi a enti yɛhia nneɔma bi sei na atumi aboa yɛn meda se asɛm anka mbɛhyɛ mu kena na adwene aka no unity because nka bɔ mu no unity because on say yɛka so akɔsra gama nti na mo ka sɛ na minim sa adwene ebusi o sɛ ona na obusa o na obusa sɛ na wɔba kɔsra wɔ nso ana no bi bisa question bisa yes ɔsi adeɛ yo na sɛ saa nipa no minim sɛ ɔne ne nso ntam te sɛn o sɛ ɔne ne ntam nyɛ kora na ɔkɔsra ne pɛ the moment wakɔsra no no ɛno nso adeɛ bi a wantwi bi wɔ no bia no ɛtu betwa enti yɛn hyɛ aseɛ mpushi sɛ nana na bɛkɔ ho sɛ nana ayi nso na bɛba ha o na yɛnhu sɛ ntɔkwa bi enu ɔmo ntɛm ɛho hia saa na mo ntuo na wɔsɛ kɔ so because sisi yɛnim ɔmo ntɛm no o sɛ da nim sɛ ɔmo wɔ problem anaasɛ ɔmo ni problem but ebi a on sɛ ebetimi aba sɛ me no yɛ fine pa but adeɛ bi wɔ no ma yadwen nkɔ bɛnkuro mu wɔ it doesn't mean sɛ sɛ no mo ba abɔnten nkyerɛ sɛ yɛ but no how many of Ghana for na bɛte aseɛ sɛ deɛ wo kan say bia wo deɛ wote aseɛ o so ɛnyɛ sɛ me no nyɛ fine me no yɛ fine pa but we deɛ I disagree with you on that sɛ deɛ wo kan no nipa dodoɔ sɛ na te aseɛ saa sɛ nipa dodoɔ no ɛnte aseɛ saa no nti no ɛna wɔ sɛ ɔmo yɛ biribi ma yɛ hu sɛ sɛdeɛ mfonyin ne tie no ɛnyɛ saa na tie si wɔn ho eti ɛho bɛhia sɛ nu baako betimi deɛ asie biara no betimi de ato akyire mfa no deɛ watena abɔntene na wɔntu saa na mo no si wɔn ho na what about masiremanim mamunam tirim ɔboy no deɛ ɛyɛ ade a so betumi akɔ ne atwitwa mfoni ye ɔmo yɛ fine but deep down no deɛ about that one nyɛ a problem public na hu ne deɛ yes yeah a problem ɛno ne deɛ mo masɛm ɛne yɛ ka no ɛno yɛ ntimi nya ho hwee so ti aseɛ o betimi de akyɛ but utimu no so nyi mfiri mu a sɛ bitire nya bɔfrɛ nya pɛ mu ahwɛ ɛno ne yɛ mfa nya hwee ɛno ne mfa yɛ ho ɛne ɛwɔ awo deɛ mumienu mu ntɛm ase musi akokua mu kra na mkɔ akɔkɔ na sɛ no ma abɔntene a yɛ ni problem ba sɛ mo ba abɔntene mo bɛka bu ma tia me hu sɛ mo de mo kam ho abu mu a mutumi ma abɔntene me kon so da ɛno na ba bɛ sɛ yɛ mu ni yɛ nkura yam yɛ so yɛ dɔ yɛ ho so wa hu no enti ɛno ne de ɔbɔ yɛ nhwɛ saa aspect no ɛnde yɛ mumienu ntɛm asɛm okay all right enti sɛ na me kan me de me metumi ɛne me krom man hene akasa ise ayinfo no bia nkɔstra ne nyɔnko me de metumi me krom man hene akasa nti da sebrɛ akuamoa e Japan ɔba kɔstra man a ɔtɔ so mienu ɔno obi antena do anwoma so nti ba bia ɔpɛ so ɔde n'ani kyerɛ bi obetumi de n'ani akyerɛ ne ho dwo nso kama afei wokɔ akuapem nso a akuapem nyinaa man hene a ɔwɔ hɔ no mo ɔno nso yɛfrɛ no nana gentleman ne ho ɔfɛ na onim dressing when you ban ho fa na say that be very young man as odia obedi akopem bra odia ne nyankopɔ beto nsa afrɛ no nti akuapem nyinaa nso hene ɔno nso so e too much ɛna ɔkye hene sei ɔno nso so otumi kɔ ba bia wama anuonyam aba na de ne ho pa ana otumi kɔ ba bia otumi kɔ ba bia otumi wura ba bia ɔno obi a o da bi ɔkye hene ɔno obi a ntina do anwoma so yeah sure tide ɔno obi a ntiri ana wodi so ɔno obi tina do anwoma so me sɛ ɔno obi a ntina do anwoma so but sɛ bibi sa hɔ de ne madawroma saa mpani nsɛm no de yɛ ntumi nya wa ha but siya de yɛ nim ne sɛ ɔno obi a ntina do anwoma so afei wo ba yɛn kasan yɛ die mu kotoku man hene otumi ko ba bia
na ahini ni fata no tenten gram wa wuhia no watumi say yes microphone no kasa da bi the microphone stand no kasa say yeah jai so say de me so dan no say nyoma koso san o dan awurade o dan be ya kono keke na me say omu ye program no ote wetutuntum ate ase o say dwumadi na se du say amamre de amane no enipa nim nyansa nche nyankopon nyankopon nim die nti odi tumi de share aheniem emroforo na beka kire say ahenie ye abosomsem o enya no kore da nyankopon de tumi de share aheniem and it is all right asofo ne ahemfo wo mo na nyankopon no mo ye adwuma o president ne ya na ya pepere ye ho aboya ade o because wo hwe kane tete no a na nyankopon ne ahemfo ene asofo ene kabom hwe oman bia so ne kuro bia so and into ohini bia won sofo nti can you tell me say ahini abosomde ohini bia no won sofo si Yesu kura ba ye ne akoye de no ko say no ohini bia won sofo we ni hwan fo ohini no I was saying for ohini o kura Yesu kura ne efe no ohini so ati ase yes enti ohini bia won sofo ti satan na ohini bia o sola so ne sofo Samuel enti siyasi ye kenkan ahemfo no a ubeti kina Hasros na ne sofo aba kina Hasros ne time na Daniel ne wo ho enti ohini bia won pe enti obi o ka to say ahensam ya bosomde no na o dada o ahensam ya bosomde sen obi kristoni ya say ahini ato nkodi a o sen enya bosomde na ahini ne nye obi a so ogu nsanti na wa ka to say nsaguo no so kra ye bone ena no yekwaye bi ase sofo ni pirichie nani abre ne ho ne bu afu denden adan a abusuafo no call mo kire ho no omugu nsa na onipa na wawu no ye elder e na sorry na omu de omu nyi saa ne manema ni ni ena ye nso ye ka kire so sofo se o so ye church member enti o no onyi saa ne mani ni a ofiri abusuam ansa na obe church member saya se it is ye gun sano enya bone amamre na nse go ye bone ayem pai bo kese empire wo be na powerful since na mo bo mpa ya de ne dikan asem odikan kan kora ne ye odikan de o kiri di ampon o twedi ampon ye che on sen ma on kwa me ansa no aba asase ya yes na zo onyi nyankopon ni na ensa no ha de boy ho na ma sa anim de ne me de bo nsa nyankopon na de sa anim de ne baaye o kenkan bible wo mo se onyankopon amfa mfiri osoro ama wo a wo nyansa no ho adi ntimi nye enti so onipa bitimi ye nsa eye nyankopon na ma ne sa anim de no so ati ase na ene ye se nsa guo ye bone ye se wi ena ama oman no agija ye gya dia hye politicians yi nsa nkamene no se mi kogu nsa se ye bone ye gya dia hye politicians yi nsa na hwede ye omo tetete oman no ye hatan zunzum nim ye kate so dai project ye ngunsa egunsa enti abompa ye ahensem de wo se nananom hyase pejam me I like energy no a sesei kotoku man hene wode asan ba odan no wo se wo na modan wo san feel wo san tesa o ya spiritual person a o te nka se afei tumi asan ye den twani a ekoto baabi twani a ekoto baabi sisie enti ahenie die e pompa se besi an fie no so wi na bibia wie peye na nya no ano na ya kono mo na afei na no ma mani akwa amanyofo ne ho ka kire ni pray MPP ni NDC no wasase so no omo eni nti omo nya crowd so mbe makuro no ayeyi a mi hia mo campaign wa ha okyehene anya bi okyehene ka kire NDC fo so hia wo mo masase so mbe campaign so hu om hopo na epo minim se mbeka ya 2016 ayese se kwa mizu akoka na adwen a kire ayi dasebre mesi dasebre osagefo onwa ho popo etisi won so a omo nyina kọ ho kotwa adwan enti nananom form na nsi form na omo mo ampeja o man no me da bia me ka se
sɛ ɔman Ghana bɛyɛ ya enyina amanyɔfoɔ so dabi Ghana bɛyɛ ya ejira nana mo enan so ɛna me kan sɛ nana ka sɛ kotoku nyinaa kotoku man no woyɛ ɔmanwoni me ma en ayi emfie sei ɛwɔ sɛ hospital mitimi hunu bi ɛwɔ kotoku asase so ɛwɔ sɛ suku ɛwɔ bɛka pons wa hwan a wobɛtwa kwan tententen saa ne mane nyina mo nyimfiri ayi ma asase so na ɔde yɛ nhwɛ sɛ nya adwuma ɔbɔ me kɔ me kurom a me kurom metimi aka sɛ this year woyɛ party ayi na ɔkɔ so kɔyɛ campaign kuro no ɔmo wɔ every right so ɔmo huro ɔmo pam wɔn bɔ nyuma kuro na nka sɛ ɔmo si ɔmo school ɔsi ɔmo JHS like wura kuro ni mu a ɛnyɛ kuro kɛseɛ bia o but metimi aka sɛ apart from ɔmo kwan ɛno kuro mpo na aban na mpɛ so ɔmo bɛyɛ apart from ɔmo kwan me kɔ kuro mu kura na mani agye kɛkɛ nti wokɔ akɔyɛ dɛ wɔ hɔ school dɛ wɔ bi ɛdeɛn nananom mon take you over mo position mo na mo ja ye because mo ye say mo te so a NDC bɛkɔ NDC bɛba MPP bɛkɔ MPP bɛba o da so te so hwɛ nana fine gentleman na ɔwɔ ayi akuapema yɛ kana sɛ me hwehwɛ ni din na ma bɔ ɔno sei so ɔte so young man o ɔbɛtena so a kɔpem obra na ni nyankopɔn bɛto nsa afrɛ no momfa akunya no ho sika ne bi nsiesie ɔman no saa fa nsiesie mu kuro no na nya mo nko am ho na momfa nyɛ na mo mu bi no mo ayɛ sabi kafracho ani die no obuo kwa sadufuru pedodo o ton ɔman na asase na de yɛ wo ho ubodwa ye bibi kakra na zika akraba ye hu ba bi afa na ati ona aso ya amanyofo omuso ba na de he se kope ka asaje se na ni nyina ye oman ya na se kuro a empanimfuo nim no na se omo ahensem ho ohaw kakra no eno ya na ibinum de che ya na wakọ asantemam simi ko twitwa nsase ato adi indiscriminately saa na wafa ho adi ni ahwe so ya say and I'm say one so galamse ni tuye yo de no ada no mo fanko voter region voter some so manu yo de o de some so manu yo de ya du beja yo o fanko voter ni ehwa de ko tu simple kra so but I say asem fa ni e kan si o sa mia ya sa no Northern region ni voter region wonim no mo dia u basa I don't want to me mfa entia wenchi within a week a month yesi mo to ayira keka ko be 20 she na wa ko voter no ko ye wi ade ho na no mo chi akronfo no yesi e ka nya police van ko mko mo hwe because adnoma ya anti ashomanfo na bufuo e na brabro mo chi bi nya police for na nkese nka de be to mo de Ghana no ngoti sa nyuma wo voter region e wo se sa mamre ne amane de nyina ye sa de ba e wo se ye Christosum na ni sorry ni mu bi nyoma bi na aye sa nyuma we ni na se yamfa sa nyoma na amma sa hunu nyoma ni ehu ana bubo ehu no yamfa amma o mane se ya na be sei eno obitumi ye fo no de ko jan bom o so puso besim enso ne ko jan bom a okura tumi ti bi kan obabu mu da na o verse na de teni o man yana nanum nimnyansa papa si amamre bebre ya tuagu nimnyansa me de obo onza amamre bebre bi ti se ema yidie no mo fe ne sei enia blagro ya yiri nyina de afiri ho dipo ne blagro ba sa ne o man wo ho no mo no na mampiri wanyi se nkoso o dabi ba ade no so ne wo se ye te ase ne se ye koyen anim ne de enema ni bibe free mu dabi tie muntie sa ne yankopon aye no onipa ukọ wanim no na enema esesa wo onipadua ho ye de na esesa no bi de ne ye fa wo dabi na me ka say nti wo se one ye gitum se ye se culture is dynamic one two wo se the friend say adaptability so nti mu koma ni mu ni nyina no na ebi aka ntete no ne ye dipo ana bragro but na ye nye
but at the end you bet me dia hye na name that is the problem. Yeah, nya be fa broni ni de no mum. Na broni no fa ye na okofa. E so no fa ye ne. Say dia wo ka ye obo eye. Say ye be nya bibidia be si na name. It's my example say sa bragro no wodum na me hu ni sempi wanyi san hye da nkoso. So what you say? But every one na de dia be si wonu ma. Still na emma sempi wanyi san no e reduce. Ye obibi sa. Ni nyina ye traditional leaders no and I say traditional leadership na e feel ye no enti woni bibi fancy na na free wo afia so mahwa afia na enhensam na choka wa ha we ha unsa afia na ni nyina sha ase a resolving kakaka minim say mo steady and say no say no ye free ni e beduru ya because first no na say for some ya na nan mo time no na say for some nyoma ni ni wo ye ni na mafo na ya ba no say ya ni bread ye dodo anu ka ho because na nanom no we free mu a ye nim ne wo ko we free mu na nam time we te sa nyoma we ye pensu na sa nyoma ya baso a ye timi ko fu obi free ni krom obi akwatro obo ne bra nyina o yes wo skanti no abeto ni abetema kunya ne de ama no enti ne ne besi first ne eto ani ni nyina no so ye na nahema afo no o se na nahema afo ni si hene na ye de enim sanka ye se doctor kwagiri agri say if you educate a man you educate one person but if you educate a girl or bibi say am quote you know you educate a nation it can may ya dey enim say come ya badaye and then may na bebre nu abo man you from you say ya ni bre nya bibi ya ni bre na hema a ye di tumi a hye won sa say wona wuyi hene e de ama oman kuro Osma koji sika no akofo obi a onim abusua no ho maache tam da bedi ade akonwa ne bekun o na ene na yakabrofo akira akonwa na matumi e mu sukure edwane enya bia no nti obo ya nanano mo o ma nya fumsuo tete no was the best way to go nananum ni o ma bia no mo ye bia ye but ye ba ye no o ye mfumso obo me de me hu mfumso nananum aye mame nche odi enti ame so mo ye mfumso yes no ya no ma bi wo no ma mame nche odi enti o mo ye mfumso mfumso mo ye say a good leader is someone who has been able to impart to generations. It's not about all rain no na papa okay into all rain na papa into who ni ho a o man ni mo okay me no ya adwen who ni ho no won so man ni bo uni ho a sa good virtues na wutumi di hene man kan say we ahenie na efe no I was say wutumi transfer bi e de man crofo da chinchirimenti nti jabo we na ya na eye suban ana say eye dan because obetima ye say me ka say ye nyina ye nim say ni pasmas ni wa we na e ba o but pasmas no okoye no won mo maka akire no adwen adane o ma dwen nane nanam nsem kan ya na obroni friend say wheel no ana tumi ne nya adwuma bi tumi ne hwe ebekun slow ebekun slow odin kakran betwe afa obo odin he one day ebetwe ato form nananom nkonya a omo friend akonya tuntum no yemfa ni agro because me didn't want me tell ya na tell me didn't want am go to akonya afro de ma wo mo me say ebekun slow enkun fra wo eyen kakra e na odi miti asa me ho atomi o chena me nan o asa da bi asa abehye me yem asa abehye me mfi ha me odi de ne saa na one day tim because nana mo nkonya tuntum no was man si animanim wa na ye adesua de da bi enchenche ona fi eduba bi a senior mo enchenche oh ye no tra so no wa twa hikum enchenche ona fi ya se bon se ya no asa be dia boso o hin nsu ni hin ono yare da ho untumi so nsi fufuro yes edi obi the quote number or say if you educate a man you educate an individual but if you educate a woman you educate the whole nation but a man who you educate to amunu bebre no na e bo oman ahoro baby abeko bi ahensam ntokwa wo him afo no se chire minim krobi
Woman, I am from Omunashia Casama, no, you man, fetch could then walk Yama MP. A Casa Manacra. Mr. Baby, I could be out the American. Almost say, almost frame bosom Cassie be any member. Sabe, be able could be him some meant to me once it will some imprism or him man. You also who are him, say you see him, no him out Tanachia. I dare just send to me now. Now, when I will see him. Yes, you are him able to go for Biba. Also, your cocoa chair, said your coche D-born where see me. About Casamon, O Cassam say, I ain't send me a question. Oh, yes, made the mania to 2 baby. Miss say, oh, dear, the Yamican, baby, I could be a group beer in some to come in and your him and one. More from him, Miss Anne said, yeah, cozy, Ujina hay. Or no, because on humanity see him. Someone knows why you feel back up and I on the moody. No, yeah, no, man. And no crap, I'm near to 5cc Nina, and some I am on a moody. No, gentia, as you would, Bonnie. I don't know my eyes. Oh, indeed, more I'm out when you are at Yamo. Because, sir, or might be in Tokwa in some woman. Or minor development, retire. We know the scene change, and mere Bruno Darching, and so retire, and con any. A do guys say, or Bell will be pim so pim, one way. Emma also. And to see what be coon. About it. No, Corona. You remember one day, oh, maybe I also said, now, boy, Yana article, or Chinebesaba. Won't you say that? What in the pain, I one day, a babana will be a view name. Okay. The hard one say, bedroom, maybe with Diablo. Oh, now, so what do us as you soon where we are? We don't go any with you, yeah. Into our cell, almost no more, come home. Obi no wesia ade me pese me bon pa said that meko yuka kusua said the omode oman nsem bu omoman no UK say ono omuni mampani omoman nsem bu omoman no makusua bi nan say omo hene ne yare ye omo de omo ye ayie no ho hyehye to so we obetumi ewu anytime nti omo ye ayie no ho hyehye asenka okoya enka omo nche kra saa de na ehia bi wo Ghana omo nim so wo awo se saa hyehye no ye bi wa ha aha eye say eye nipa kakra bi na omo ti ase ei na wo papa ti ase na bi mo awujo wo na be kire bo me say o ti hoyi na wa wo ma o ha na ba kwa afro say papa o me ha de ma me o ko hwe ya document bi na kura no o say papa wa yi ho hyehye ne ayeyi o aseme na be ka kire no da bi ajabu nyai wa yi say and best you say ni say but and you say bia woni wono ma say de obi ni wono ye ne nsamanse no yenye bibisa about anyfo nsam no say nipa so masi ni wono ma nipa so masi na edie ye nyina anyfo ne nyina wono mu nya de nsa hyase atiase ebi no mutumi ka say meme ye bo ma boro nti mo so medi ma boro ansa na makọ oh yes ebi no mutumi bi na no ka say me ye bo ma boro otimi ka say manye ye nyina firi asumasi enti me nso mema mo nso mo ho akyere mo enti wo kwa no wa create confusion otimi frɛ kwadwo maka kyɛn sɛ me kwa mo mfa kwadwo na emra ne wasan afa ho kode na ɔka kyerɛ kwaku sɛ kwaku me kwa asumasi mo mfa ne mra ofiri wa no asan na video enti otimi ka busua ba miensa ti no de ahwim no wawu de agya hɔ waya ade ko akọ si asoro no akọ kika ayi abofo no su tira bomu ho ena me ka say traditional leadership no efeli yen na political leadership no efeli yen na ye ba religion na no su feli yen a oman yi asa but sisi anso de o hwemu a esa de me yansa nyina ye de yawu o enya ndi yawu sa egusu di enya ndi yawu sa egusu di ayi ehia prunim Some we are Greek. Go school we are Greek. Ehia pruning. Ebe jina ne nan so.
achia emu ye esina bebuo nyina de mame na masia no pe ni emfansi ha no mo na moment mi no mukuru mu hene ankasa o me ne me de kasa e oh na ukwaku de he mi kuro mu hene o osan police penipa say amentia ho na say himfa amentia oh okay enti ho no me pese mi hunu traditional leadership e na se yes amentia yes asante achim on your district in the your asante achim south but traditional leadership ne share him for ase bosome yes bosome say no wa ha okay sa na ayifo nso aye omo de no ayi abuakwafo no so de no kakra wa ha nso omo nso de no kakra wa kye ase province o ye chi a omo wo kotoku province o ye chi omo wo odew banka so mu wo dew yeah because hwe bia wanchi wo wanchi e ka buakwa ho yes hwe bia akye ase wo akye ase nso ka buakwa ho ya to apete eno omo se ho abakosem wo ho migusu misua wi am ba chirechire mu ti ma me nchia me hene obrempon che okrowi okay otoso mienu akora no pay match bi simple mboko de sa wa botre se amantia nso de onu so osum nyame osan so ye nanan mama mene pepepe sa enye bone kan mi dia ze gu nsan ye bone enye bone utu nsan enye bone onom nsan enye bone but onom se wadwen ana eye bone me dia me meka no kra ne dia kire asofo no di sie mu de bia wo bon nsa so ase waka sem bia enwo se bi kura asi wason dem da odwen ho awonte ase aso ori bi ofi ka kire omo sa de bia wo ye no moroso a ena enye too much of everything so hu ema asem ana de emfa na adwamambo no se me mama me kan kire wo se enye kura no a ana se tie nyame a wo ankasa kura no o ha wo ho wa pomu den usika sem ebe sei so hu enti niam ani bu ho no mo a we have to educate people on that enti mo nipa ni hunu enti nsanso boni ewo mu a ono ankasa kura be jai because obi oye adwamansem bebre no obese iska because e mai enyo ono mo nete oba ne lorry fare ubetua se sika nka betimi asie uka betimi asie dia bibi foforo ubetua oba nso ama be mienu mbedi bi hwane ebe 40 se aduane no wo okwa a wobesen atua se sika no untumi nsie mfanye bibi foforo ene cement bag baako ye sen 108 ubetimi atoba akwato ko ukurum koto asase enti there are some things o say eno kra no sabe timanya ade wo ena meka no there are some things mum ye nyae ene nyankopon tia na kire ne say wan kasa wabrabo a wo bo no sukura tia sa ade no because wo ye nsanum bebre a one when you nyam so te enipa mu so wunya kwanya utimu sa kwanya bia pai wo senka wo na nka ye de ma wo but enam say owe insani nti no enuonyam no ni ho biem owe insani tumi du ho agro ka mi mianufu so endu ke kan sa ne mani nyina cheri bia fi no atie si ne health so say wo ankasa wa harawa ebinya ohawo enne dialysis yi a ye ka ho asemi ye de ba akusi wuso a asemo enya sanketo enti we should talk to them on that level na yenya na bible no ene bible no ne de no fasi nkyɛn na wo ne ono ankasa nso abrabɔ nkasa mame na mase tunum wisa ye tufu a de wuntie nso de ene na tutu na akora ye sɛ wona no wada eso ate ase eso na wonante wabusua mu nye nso num wi bebre okuma sɛyi a hwan ene ebegyina mu ahwa ama wo owu na obi ompadware mame na ase je fancy ya no nyankopɔ ya domo a wɔkyena yɛbɛsan atoa enkomobo yi so mpacha o ma ye nyina na ne ye homra ye ba sisi ya
Anyone dance and do man for Bropa. Metre Hunchu capsules. Abada why Makana the Kaya new. Hunchu capsules are one more and try my prostate and Yakasima. Or Mafu Modon Santantem. Mamodon Sonsua, Nemuya, and as a multimillion socra. Vodoso de Musiciano. Obuana Johnson, Crema Pibian, Naya Beseno, Obiso on moi. Johnson didn't one can who can know Yadusogun. The business on the cry to just Simon who went in whom we are any Hunchu capsules. Minianoma, Yamani Wunubaku, Yafichi Chromusem, Namisei, Araba Bazen pills Ajimepa, and to make conformamo, Sawuka Ficha, why is it me Rosa, no who made say, and to the beer, emojan to be Bapi, Dodo, and now class again at Chessy, a Dusupadia and Macra, emojan to be new more for Sunny, a Toda, or Walkrampo, not so no Canibeshia, when only a Fichikromo Hound Kayina, a wardrobe, and the Araba Bazen pills, Araba Bazen, and Abama, why your best man or Pesaway. Our down call LB Amwafu, the Netrumesi, Kennedy Drugstore, Well Green Pharmacy, Mama Doris was asking for Sue, Francis Mesa was asking for Sue, Frank and Daughter Pharmacy were Esukuma of Ben Brakwa, unable to afford Kurumpe for 0504 906665 and 0545 906665. I was built to be the best, number one and nothing less. The European soccer season is over, and Ahenkan 93.3 FM has taken over. Ahenkan Intertowns Football Gala. Now we there a bastard Nangasa. When the bra ubetimi achre wa duma chede our ball boom. Do hear ne say when ukro ebe yimrante makumaku edunwotwe 18-man squad. I be Jem Ediama ukro ewo Ahenkan FM Intertowns Football Gala ni. Na just obiade ne town team ever. Do hear ne say ubeba Ahenkan FM. Ewo achim abuabo. Your front desk no abefa form. Forms are free. Affiliation fee is 300 Ghana cedis. And Massa Kwenya we empower who na Empire na Ega and Nigen Jama Momome Kromubaya Dankasa, the sports team of Ahenkan 93.3 FM. Ebestom Krop BM near the live commentary Abramo Wamra Yesi Sakai. Now look at the Jama section of Grand Eguno. Obeti Jauna Wato Jauna Wato Yaru Laje Yaru Sosogo Yaru Laje Yaru Ahenkan FM Intertowns Football Gala Ebeye de na some person register so number be free 0241 512388 0241 512388 enyumaku a eta yechi near the Ahenkan FM Intertown Football Gala Abramo any Kampong Football Academy soccer at its best. Frames Oil Energy on the go. Sanso Furniture. So whoop furniture papa. A new fee. Downwood Enterprise. Say eba hardware. One cranin important dia Oteso and Casa Fabrics. Whoop fabrics papa apam na fatawa and one and Casa Angel Bakery. A pano show pano dead. St. Philip's Enterprise. Enter the penny fee and a vitamin. A Gianni Casa. Ahenkan FM Intertown Football Gala. Ebafe Bay. Ebayan Piso. Kashe Bay. Stand up. Stand up. Hey, Efia, you watch papa. Bra, Nancy, Yadia me yade, and you don't for being a chair me, kumi about here, and Casabre, a dibone. I don't know, I can't want to be Anna. Bia. Kumi about tea, dear, a bois, Emma, and Cromwell Pedium Jan Nasu ye, Nesenia, Modin, Equity, and Rahudua, a winnie pedium. A tea bag, and a pebia, we back with the two so shemwa, military base do ecosidum and terminal, now one nom, and ran so sad, but what did you walk? And if I do pee, and I know Kumi about tea, be, I would you want dance here, or how would be a winnie pedium, Kumi about tea, a bait if you ama. Shannon so say, or bar pin for, or be on Maquadanu for, and now without in Frisha, a dudia, a dray won't me and numbi. Ubenya, Kumi about tea, a biato, I will be our tone row, I would walk. Kumi Herbati, a Yesumo Herbal Center, and San Adwuma. Dr. Paul Kumi Minta, the Dasuyano. Obeti me Afreno, it was 0248 716402 0248 716402 and 0503 785656 0503 785656. Kumi Herbati ana a immune system support. FDA AJ Edwedian Kratwe Atum.
Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Abusia yɛ da asese watwen ama yakɔgye ye enkratoa ba yesan eto adwumadi ne so de ama osima no edu ensia pepepe na abo no pa no nkron ho ma ache eno ne dwumadi ne din ofrɛ me Obuoba ofori amanfo wadaroma afi ye ba na ensemo yɛde atopono so no yakɔ ahoma no so ne mu empanimfo akwakodi enkomo ma memfa nchi asoro konkon fama menua baayi afia Safoa Kantimpo NDC activist uko social media no so afia Safoa ni mu odin papa media me friend no teacher Safoa nti teacher Safoa no pay mu ache me diri se bibia aboko de a glorious happy birthday going out to Prince Odro aka Kachiri anapai yema wo ache wo maame ene wo nuanom Mr. Bright Odro ene abusuya a nkaye ne nyina ne omo ka kire wa anapai Prince Odro ene se wo ma wo awodapa onyankopɔn kan ho na onto nkwanam emfa emayen abusuya ma yenkwa homa no so sisi ya na ye ne owura Abubakar Isaka wa president Edema Cyber Security Expert Association of Ghana kwa ye kono yene ne nkomobo ne etiawa ene saying Cyber Security Authority omo kire sei omo ba be monitor students adesuafo wo mo behavior ewo online omo pese omo kire saying na de be mpa na omo pese omo yeyi eja Isaka oti yankan kan FM suni ma che Joseph and me dance so say wa ma akonya na bibia bokɔ de na me adom bibia bokɔ na mo so nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ paa no pɛyi etiefo jo so yɛ da se anɔpɛ de ba wo nkyɛn a menim sɛ na utie me preamble to the interview no a Cyber Security Authority for nsɛm a wɔde abeto monten so no we no de ɛyɛ mo ankasa mo adwosuro ɛne nti sɛ yɛnte biribi ase a sɛde de bi ɛbɔ opunu mu a wogye yɛ so no ɛno nti na no pɛ yɛabɔ opunu mu wadaroma Cyber Security Authority wɔn nsɛm wɔn kan ebi abɛduru mu nan so a den no mpɛ so wɔn kyerɛ na say yɛwɔ challenge bi a yɛfrɛ no cyber bullying ɛna cyber bullying na sɛ obi ɛfa abɛɛfo so a ɔde ehu ne ho na ne yɔnko ɛwɔ hɔ na titiro yɛmo enkola na ɔmo yɛ students no ɛyɛ adeɛ a ɛha ɔmo yie because ɔmo adwene no ɛnhyɛda ɛnrɔ saa a ɔmo betumi de afɛsi bullying no ɛno nti na ɛno nti ɛne other issues nti na authority no kaa sɛ ɔmo de ɔmo na bɛsi hɔ ɛmonitor sɛnea ɛbɛyɛ a ɛno nso bɛyɛ ahobanbɔ ama ɔmo abere a ɔmo wɔ the cyber space na ɔmo de yɛ ɔmo dwuma ɛde internet no esua nneɛma no sɛnea ɛbɛyɛ a obi mfa kwan bɔne so ɛmbɛha ɔmo sɛ waa wonim sɛ mmemme ne wa yɛte hɔ seesei no yɛnyi adu mpɛmpɛnsuo bi a sɛ obi ɛde haw ɛɛba yɛn so a yɛnim kwan a yɛbɛfa so na yɛyi yɛn ho afiri saa haw no mu ba obi a ɔyɛ student a ɔnyi yɛn kasa teenager anaasɛ children na ɔmo na yɛ na ɔmo ne that mental strength a ɔmo bɛtumi de accommodate nti ɛwɔ sɛ yɛwɔ I do call it an institution we are almost beginner above ban. It is at the back of this now authority led by Dr. Albert Chubo Siakono or the buyer by a also but we said our concerns to them saying that it also amount to exposure of privacy and ye monitor no ye bomb ban but ye exposure of privacy. And it's also against the how do you call it, their digital rights. So you know, these are the negative side. I am caution say or a bit but the general objective is a laudable one. Okay. Inti wadaroma we no ekwan be no mbefa so omo beye no said ye beye a wo mo ani suade hunu betumi abam. Well, yeah, fair technology be reconnaissance and your friend so SOC security operating centers and incident response when you know make a
tools you see in the cyber defense space. Now, get to be detected, share, or be a OUC, who used to have there for Quansono. A how air banner swa. A yana, you require you to be detected, say, how air back signing for corner so. And these are some of the tools that ombe to me you see ABIS are kind of monitoring no amount. So once you are a user, you can say government laptops here or more distributed is going to be monitored using some of these mediums. And the laptops now more than students, you know. Maybe these information so now America says tools, you know, now are connected to their incident center, Iowa Cyber Security Authority, you know, so they will be able to monitor the person's activity. In recent times, even technology, I might acquire young colanum or more AUC internet, you know. Young able to me UC platforms, I bet you a monitor or more. Through any Google account here. There are numerous ways, even normal Google accounts of phone. So basically, register or buy. I'm on a tablet. You say obey you know. What create your account? I'm on. I declare your koda. Now, what the opinion on so email at all. It is a Koran air website here enya. And I say a Koran area or how be a unya notification. Now, what me intercede quickly. This is just on a Google medium of protection, but over cyber security authority, we have a plethora of tools we are using, but for security reasons, you know, Ayana, they hear with good intention, but let's not lose sight of the fact that they are able for malicious purposes, you know. I can't mention some of the tools, you see. More dear said, you man, dear. Okay. All right. Inti ya beda se pa na nka me beba ho no mo no na nka baba bibisa na wanka sakra tie simu se ye jade ama cyber security authority ama omo aya yen as awofo no so then ye betimi aye ahead of them ana ye be ye to support omo so wo initiative no eno na wanka sakra wasi su dia edi ama yen no so in going omo baba be ya ye gidi ye se ebetumi aboa yen ama ye internet no so obia nso so ho ato no idea bet me aboy security information and event management na cyber security authority eba be use here dia no idea ebe boy enkola na hoban they say me no idea to me say abefo kwan so no Ghana population more than 50% of young Ghanaian population use the internet and 50% na America no yankola no so ka ho bi omo pese omo ko abefo kwan so no esua nioma ebebo omo that nemo the yen so aye ye nim ye wonim die ewo abefo security ho no any authority na aban amomo to me in Cyber Security Act 1038 no yamfa ansi yebo ambo yankola na ho ban a that we tend to blame ourselves. So it is very imperative now. And hello. Okay. Too bad. I say it appears we've lost him on the line, but I think essentially Niano persuaded to a Jano where Tumia can be brain, but I don't know if we could raise him back on the line now. You miss and say the point now no building no where we are now be person or be twaso near any sa come up. It's your opinion na ye ne bon koma unfortunately I drop no ono na oye president edema Cyber Security Expert Association of Ghana Owura Abubakar Isaka yensaka ni biemu ebe na wie kra na afi yatumi atwaso e de amount some 25 minutes after 9 a.m. matching jumedi ni din yira Isaka sign aba homa ne so biemu opani wo de be chen along the way na wa homa ne e drop here but na uguso a we make a point. All right. The American is the Cyber Security Expert Association of Ghana. Cyber security professionals in our corner. The Cyber Security Authority, Abaso.
any initiative now on my fan. Now, yeah, the answer you more than I want at the town because they didn't say you're not that man and I hear Baba Bomb on my. You know, a idea you and I as what your force and my loses sight of the fact that we need to pay attention to their digital rights, almost more rights. And what's the protected once I share on a idea a bit boy but the advantage part of this outweighs the challenges. All right. Yera my nas na yem fancy hanomo bibia ni ebesa ba wonchin biem se ne de bia nso ye ba obi wa pono man no. All right. Yenso ye da se papa. Ye ni owura Abubakar Isaka or president Edema cyber security expert Association of Ghana. I need an coaching and come Psalm 27 minutes after 9. Marchini Jumedi ni din frame obo ba ofuri amanfo. My bien sir madaro mambi to me akoso ade aba 0533898915 0533898915 or the fa hono mo de ba back in kan dia ma who say already e bi mo de o mo de e de afa yen Facebook live stream no ase ye back in kan kama e de ama wo mo enyina yeguso e koyen anim no ma memfa seda enkoma aboafo a wo so adaro ma sika fam o mu kra yemu na ye de dwumadi de ma wo ye behwe nso se ye be kwa other stories no nso so eso ye nya ne ntie se nyame adomo a next month first day of next month no ensuo ne nkane abo ye san epija ne bo no emu no kra ben ne wom dien na akotrega no PURC dien wo mo hwe so a amasa antumu we nyina ekoso and again ebe se na wotwi a etwa mu ho ba bi atim odan enclave oko akwetia asaman kese kede na omu nyina da sum empanimfo ehwe nkane aso wo yempotem ha no omatimi asolve awie kra ana yebesan akọ saa owie nenimu biem how omo handle saa issue no na eye because yenam krom ni ati binum say mo baba beje musika mutimi ede mo kai de nam wa beti ya kan ya sika ya betwa mu na edie ye ba bedum no say adum a eno so muntumi nkokwa afiefie momfa kaase no enkonkoye adentia na strategy ben na omo kofie so omo kokyerechire mu a nka yede bibi baye wo omo nti na omo kan ma no tu mu no ana ebedi mu nkomo enche cry de mpanimfo beba homa no so sisi a ODI Electronics semen kan kire wa no pay se TV air conditioner fridge deep freezer na say washing machine rice cooker blender kettle ceiling fan na wo pa o de den na ope ka kire yen say home appliances nko ade a mepacho on sabe tumi aka bi e wo ODI Electronics ne she odi media no ase na abusua obefry 0550 900 600 0550 900 600 fresa number yi sisi a na yenye wo so ne etie ne se ade bi a wo pɛ no say TV fridge dia wo pɛ bia no ba o de half bi di kan abeto ho na ne aka ne spread 3 months no atua e de ama wo ankasa wo ho fa wo hyem bi na wo so nsanka home appliance no ebi wo fi Yes mo herbal center de kumi herbal tea ne de aba medofo kumi herbal tea no ya de a ebo boost immune system nyare wa hodo ya na atushe ni pedua no so mani pedua na so ye hye no kumi herbal tea ni be ni nyina de afiri ho anopa fa eye ba akoto tea nsuhiem ti se eyi no leptin no ntifatu nsuhiem na ye ne tea nenom gba simadu ko simadu num ntem no ebedwo no wanom ne sa mfasi kire ana milk mfa hwemfra anwumere waye bibia wi a wo beda no so no wanom ba ko ebeboa am wenya hoden pa mepacho ema mo manufu apemfo mofro mo nyanya mfinhia edu entimi mfa adurei ebi tea no mo ntimi mfa bi na chumasi amoafo ochini ba Kennedy omo nyina wo dan bra Joe e wo so aduro bra yawo enso so saa so na bosome pharmacy omo nyina wo so aduro wo fa yawo e wa chia se bra Mike enso saa kede ye kwakwaku amo aho mo ware mfie bebreni a wo ho ayede amamo woni mo bi hepatitis B etete no low sperm count bi ha no fibroid and say ulcer
ɔhwɛ adeɛ a wɔnhunu ne yie bp ɛna ɛha no a mepakyɛw bebree ɛyɛ na wahwɛ na watumi abɔ anan akɔ dɔɔko hɔ hiv wonim obi a ebi tete no anaa bɛrima ne bɛrima yɛ no yɛagye afiri ne nsɛm mu nyinaa mofom ani nkyerɛ mu wɔ dɔɔko hɔ yi na ɔmmoa mo 024871 6402 024871 0503785656 0503785656 yɛmfrɛ wɔ mo sisi a Frimpong Enterprise ɛnso so anɔpa yi ekura yɛ mu bi a ɔkyerɛ sɛ provisions ne deɛ ne doso puo mu no hɔ ɛna wobɛnya no ne boɔ no nso atete so na efiri mackerel no biscuit no ne ɛka ho nyinaa no fo ani kyerɛ hɔ yi na wo nsa ɛnka wo deɛ kama cosmetics no nso ɛne ɛsɛ ɛyɛ body spray anaasɛ splash ɛna wopɛ deɛ wopɛ bi a no kɔ a nku ɛne liquid soap no ne ɛka ho sei no kɔ a nea wopɛ bi a wo nsa bɛka yɛba ne drinks nso so deɛ a ɛyɛ Frimpong na nurse no wɔ hɔ no mo a drinks no soft drinks ɛna nsuo wɔn ɛwɔ Mandarina Hotel aseɛ hɔ no mo wokɔ a wo nsa bɛka ne nyinaa bi afei na nkorabata no nso abie bi wokɔ ɛyɛ nkwantanum new market hɔ no a ɔwɔ hɔ saa nso na Canadian Bank dankɛseɛ no mu ɔwɔ hɔ afei wabɛbie bi ɛwɔ Absa Bank no wɔne ne di animhwɛ wɔ hɔ no mo a ɛno deɛ wɔntum 24/7 fitia no pa kɔsi anwummerɛ wɔntum da bia bere bia wokɔ a wo nsa bɛka nea wopɛ afei yɛba no ɛyɛ electricals no nso a free cables bulbs holders ceiling fans any home regulators brand bi a wopɛ sɛ yɛ multi socket ropes pop lights ne pliers fridge guide ne TV guide course no 3 pins ɛne ne ɛka ho Liberty Lane mu hɔ a wɔne akɔ na aboro sign no ɛne die no hwɛ 0244897525 0244897525 0242111236 0242111236 yɛmfrɛ CCI na wɔnye yɛn so adwumawura Frimpong Enterprise wadi papa cha ogu so a wadi papa no na mepacho wo ayade a pepiasia mpadu sɛ odaso agyina ne nan so dendenden dansie ho nneɛma efiri cement iron rods no ne nadoa yɛba ne nkyɛnse adi kru dan so a oni nyinaa bi binding wires wire mesh head pan ne shovel no yɛba ne block machines a wo bi wɔde high ɔtɔn otwa blocks ne bi wɔ hɔ solid ne hollow efiri 4 kopim 6 inches afei o supply nnuaboɔ na quarry dust baabi a wo bi ɔde car no de bɛ brɛw ɔde nneɛma ne bɛgum no ɔde abrɛw wɔ baabi a wo bia wadaroma ɛyɛ na wode wani akyerɛ mu ɔdan aboabo Akim State Junction hɔ saa nso na Jubilee Hospital nkyɛn hɔ a wobɛhunu yɛn New Market nkwantanum wobɛhunu yɛn Suaduro kwantempɔn ne so ɔne Apiani Junction di anim hwɛ akye ase nso ahwene ase 0244166937 0244166937 ɛna 0208299115 0208299115 ofrɛ saa number yi a ɔbɛgye so kama na afei nkɔmɔ ɛwɔ hɔ no matimi ahwɛ mu adi sima aduasa enum ɛna aboa pa no pa nonkron ɛho maakye ɛne dwumadie no edin yɛda so ɛwɔ fie ha wadwen kyerɛ no yɛhwɛ animu so ɔde bɛba ɔmo a ɔmo de aba no sɛ de medi kan ka kyerɛ wo no yɛbɛkenkan ne kama ɛde ama wɔ mo ɛne nti wodie nyama yɛ a wada roma na ade aba wei deɛ ɛne ɛde hyɛ aseɛ ɔse yɛfrɛ no Obama kwawutafo ɛna ɔso ɔwɔ na ne ɔkyerɛ ne sɛ no amount of empty ɛna hollow ɛde ayi okay mo kyerɛ ya na ma kyerɛ ama ababa fom fa ne sɛ wo ne yɛ ka de akyerɛ wo ne watwerɛ afa ne ho no nipa na watwerɛ afa ne ho no fa ne sɛ yɛ wo na wo yɛ character no ɛne yɛ kenkan we ne de afa wo ho wobɛsom sɛn manager no ne na kasa wo se dan form bra ne yɛn kwa wunya Jubilee Hospital ɛnso sa no pay menka nkyerɛ wo sɛ wo mpom ɛdodo a fo ani kyerɛ mu wɔ hɔ no mo na ɛbra bɛgye wayaresa outpatient service inpatient lab afei pharmacy no wɔ hɔ antenatal no nso saa post natal care no nso wawo awie weyin nom theater maternity afei yɛwɔ ultrasound ECG scanning machine wɔ hɔ
wani ne haw ɔse ne haw ne nyinaa wɔwɔ abenfo wɔ hɔ no mo ɔmbɛhwɛ na ɔmatimi atiriti wa ma ho atɔ kama ɔse no ɛwɔ se yɛyi anaasɛ yɛ polish so ɛwɔ se yɛde bi hyɛ ne nyinaa yɛbɛyɛ canteen wɔ hɔ enuane ne papa bi ɛne ɛnoa insurance aban deɛ ne ankorankora deɛ ne nyinaa ɔkɔ hɔ no mo a wo nsa betumi aka wo deɛ ɔdan boaboa mantra bridge ne suo ɛhɔ ɛna Jubilee Hospital ɛwɔ ɔrane ambulance service nti anadwo da suo mu na yare bi to hyɛ wo so a wo frɛ a ɛyade a mirika so ɔmbɛba bɛboa wo na ho atɔ kama 0244 575799 0244 575799 ɛna 0241784645 0241784645 wo frɛ saa numbers yi a yɛbɛgye wo so kama na afei yɛtumi ahwɛ aboa wo ama wo ho atɔ kama Old Up Kwanza Trading enso so na ɛkasa yi Old Up Kwanza Trading sɛ ope ensa ne ɛbo ɛne nea ɛmbo ne nyinaa fo ani kyerɛ mu ɛwɔ ɔyɛ wɔ mo hɔ on nsa bɛka ne nyinaa bi afei yɛba no club ebi sɛ club yɛba no Guinness product ahodoɔ bebree no a mo amunim nsa mu no ne nyinaa woba hɔ no mo a nsa ebetumi aka bi wɔn ɛtɔn no atufuo boɔ nti na ne yɛfofofo paa na wɔn nsa atumi aka ma me nkwa ahoma no so nko tinkɔmɔ wei mfiri wɔn na mɛtoa so yɛne engineer Maswell Isel ɛkɔtwetwe nkɔmɔ akyem ɔdan ECG district manager ɛno no onyame nipa ɔteme nka anɔpɛ ma kye yɛnia na bibi abɔkɔ deɛ ɛgya nyame bie yɛn nko adeɛ na mogya di fusuran deɛ na kyerɛ sɛ ɔde yɛn nkwa kyerɛ yɛbɛkɛ sɛ all right sure okay anɔpɛ yi wadaro man ba wo nkyɛn a nante sie tiawa na wɔtwe twa mu ne deɛ mpɔtam hafoɔ ani tutugu wɔn nsɛm paa ɛne sɛ nyame yɛ adom ankane na san aba back na yɛbisa sɛ weyi aba no egyina ne yegyina ana yɛnhwɛ animu sɛ ɛbɛsan akɔsum mu biem yo we de mɛfa saa akwanya so na etia otiefo nyinaa na yɛtɔ so mienu mede kyɛw paa ma obiara ɔkɔɔ saa ɛhaw no mu am sɛ already no na load management bi wɔ hɔ dada ɛna yɛsu kɔbae na de kɔbae ne sɛ 2 weeks ago Thursday baby a nsuo tɔɛ no yɛn no normally sɛ yɛ power no nyinaa yɛfa fi akwatia nti akwatia hɔ no a yɛfa power fi no ɛfiri Greco nti power no VRA ɛne IPP ɛna ɔmo generate power no ma yɛn na power no aba Greco na Greco so de ama yɛn yɛn nso yɛde ama yɛ kasa no unfortunately nsuo no tɔɔ yɛ a na ewie metiti saa no yɛtɔ Greco biribi a na yɛnya yɛ power no fi wɔ akwatia hɔ nti yam sɛ ɛde haw kɛseɛ baeɛ ma nipa bebree na the whole of Akimodan in fact ɛnyɛ Akimodan apɛ akwatia ankasa so the whole town call off Asaman kɛse call off Kedi call off ɛna yɛn nso Akimodan so yɛ call off yɛbɔ mmɔden enti ne ɛbaeɛ yɛ nsuo no a ɛtɔeɛ no sɛdeɛ woka na ɛkɔkɔfa saa ɔhaw no de baeɛ saa ne teɛ enti sisiɛ yɛ a yɛkasa deɛ nyame adom yɛtumi asɔvo saa issue no nyame adom biribi a ɛhaw no siiɛ no am sɛ wohwɛ yɛ substations na always biara no biribi a ɛwɔ hɔ biara yɛwɔ mmienu nti baako yɛ spare nti yɛyi yɛn de kɔ the spare one so to say na nti aba the original one nti spare no so na yɛda sisi a yɛnya yɛka ne na wadaro ma engineer sɛ yɛwɔ spare bi wɔ hɔ no mo a yɛtumi yi yɛkɔ so ma no yɛyi a adɛ na dadaada yi mo anyi yɛ ankɔ so na mo anyɛ mo adeɛ no akyiri sɛ deɛ wokan mu wi a mo asan de aba back
say me check me back. Spare now, you can only supply from one point at a time. Spare now, can say what answer maybe you be back spare no so no. The cover how by your protective systems are no bois. That system thing na it just can't manage it. And the spare no cry no. Was a more test in Yamanya Dian Sana on which me a DNA to so. Power system, no, a lot of things have to go to make sure, say, and for fire how soon spare one. The spare one also for fire how back. Then let's just say, and safety for. And they did all what they have to do, their engineering work. However, no, even within that interim, no, what we did, we say, if our power need to be through Asamankesi, if a beef in Coco through New Abrim, if a beef Cape Coast through Sopon and Bremen Eskuma, and yet the buy. And then it was saving about 50% of the township for the meantime. So, say, second one, we and course, within some few hours. And also cry house and bathroom. My air off 2 times. And Sana is here very stable. It's an American when say, may bomb pie say, even I am on pie say. Say your best stable am I. Now at least would you repair the original one? Now they say they are going to cry about. But for now, I think we are enjoying some stability. From a yes, spare a transformer and so. Now, a original one or any idea when now more year when you money brown baby. In fact, no, we had the devastation of well, me program I'm use but from where I stand, it needs a total overhaul. Transformer need the Yankano. Transformer need was safe and open Danyamia to Papa, but other protective systems, gantry, all those things, power, CTP, Jacan. I don't know, so much is the whole infrastructure. Wadaro me adwuma gu so e koso ana yenya spare ni ntini nyina yakope ba bia atena. Oh, so we get Greek of yeah, I'm not saying say ECG for me say things are mo no mo nyina na mo work hand in hand ne de. If they are working on it mo be hunu anything me be say Greek for no omo ye ho adwuma na yenya spare nti ye adwen ye ho. Working with even one line, is not safe. Because we say the year to me, this act of God, every time I say you, you issue down to door, you to see Johnny, Yamani, Adina, and the non the emergency area more than 10 now. We issue, not the back the original and the space. Na ekwan amofa so amo handle no na wonam krumu a na bibrenu a kasa kakra minimu ara se wonso so wonante town etie bi a no amo kire se na mo ba begigi mu sika de amutimi fa yi tena ka mu na mo na mo wa meya ye betwa aka neam wa meya ye betwa aka neam na de atoye nyina ne ye nim se enye mo na mo ye ya emfum so na ba na so so agya yesu mo a ne bebo mu din na mantimi abeka hwe a nkyere nkrofo no ase na man nkrofo bu afu kakra minim se wonam kromu so ti bi a mo way a mo handle sa situation no how why mo yen sa mean how I would say a handle but from where I sit and from what we did I think we didn't just sit aloof and then just watch. No, we even got assistance from NCC with their pickups and everything, and we were all around town
announce it. It will be unfair, and I just say, I don't know where that person might be, but we didn't just sit. We went round and then made official announcement. Na one to say na nkrofo nso kasa say said ya momo ye ade die na ma se nkrofo kra bu afum kakra. At any point in time, power call offer, their team begin, and the brain, and no, human work hazard no, because I think the knowledge of how power call off no, man for be the power call offer, and just say yeah, you do, baby, power call offer, and just say you do, can say if you do can that is normally the statement. But that's not what is the actual thing on the ground. Kanya and Adwuma, there are several causes. The beginning say, nature say, the big appreciaton affecting waha. The line is in nine and bush. Ubi crash in a fool or to miss a pool. Or she pool nipe. The Beckham man pool in the book. Ubi the Mika, the cup of pin pool, baby, and Ben happy be out here the course. Nina at the outage paper. And Sana, Nifan say, the act of God, lightning, it meets and all a whole lot. There are sometimes here who control Kakra near, your maintenance work near now, in the maintenance work for her. A bit match there and Redodua, a bit near off, the 1 hour, the 2 hours. And a big man, and we are very accurate on that. But the other ones now, and Bofrima Kanya echo off. We don't normally have control. What we do is say, the DBs are here, they are restore in temp. And the restoration downtime, no, say, try to reduce soon, because it's a product we are selling, and you want to make profit. And he said, I don't think you'll be able to be productive. And any now what Trinimuni dear at him did you know what GB Pao? Oh, yeah, Jipa, but now one because I would TB on. Oh, Metipa. What's your answer when you could answer the auntie, the Ecosono? Oh, I can't, Oh, I see. All right. Inti a free sabria kopim say what will be ye original yina man besan akoso ne de. Ye da so awo spare one ne so. I no so no ye bom pae say the act of God be ansim and nipa behavior be anso nkonko kano. Say bibi sense dia be ko so awo so asundwe mu ase de ye konkon so yi kopim bra be ko original one ne so sa na etie. Okay. All right. Minim say bibi foforo ho no abepɛ sɛ tie fo betia. The one say normally it's a fourth bar. Senada mo yeno. Omo yi asiti ntem na ye hwɛ ne city. Na yen yeduma ne sɛ na city no. So one tia see ya unhu sɛ na mo see. Yen hwɛ da doom light ɛwɔ ha. The education I am kakaka. Give us a baby, need now power system now. Okay. Machine put the car cramp it me break it down. But yeah, no, the disadvantage means say life in yan and bush. And now bushy whom tuna a baby boot also pay can never call off. Oh, and also a protective system. And kofa any accident be asomba. The protective system no say amani chito forma I will say can you call off. Now be done with ya so na say be ensure to anchor electricity will be enkunu. Okay. And the na account you can ya call off we be a we dey free rain in them na na anamase for complaining low current me gidi say mo solve sa issue na ma on. Yeah, and I'm asking low current and
anapa 6 o'clock na me wo ho because of that problem. Okay. I'm say yeah upgrade wo ho. Provide 2 transformers by next week. Those transformers in the back down. That takes our how many now. So day in day by the load is growing. And the amount for to turn new gadgets, air conditioning, bus system, you are saying near identity. As the load grows, say yeah, so you have more than increase the transformer speed. A balance with the load. Okay. These are the works have been done. I can't transfer now. Everybody installing that. How we are doing. Ma yamo wonso so wo abaso ne team no yamo mabaso saa week ni mu ankasa de atem didie se de wo ka no wo ti bebre but ni nyina mu no matimi agina mu a ya kurakura nkakrakra ma nkane na san ba back me yamo mabaso na monyere mo ho wadwuma amoye no nso yo mo fampa bo sun tai era da man of God. Nti ye de be kan wo de no ho na anu aye den pa ye da se anopai abusuafo ye ne owura engineer Masoli Cell ono na o ya achim dan district manager de ma ECG en ye ne ko twen komo nti eno no sisi anu ame ehunu se enyo original no so kra na ye wo spare one so omo ACC original into original here ready we will go back to the original lines no na ye dia ye adwuma nti free sabri a corner de Pentecost for we betumi dia kan mo activities for the week you say year no ho some more empire say spare one no aka no awurade nhunu ye mobo na agina mo abire bi a metie nsi so old up Kwansa trading ye da omasia no pay ye kwa homa no so na afei entumu no a omo atumu no nso yakodi mu nkomo opani ham Emmanuel eye kasamafo de ma ECG adwumakuo apue mantem enyina eje yimati yan kan fam so ni maache maji so mini na wadaro ma bibia bokọ de adum ni ho mo bonti ye ho ye pa engineer SLC form 1 wa bayi na ono no nkomo de na esronko yemra mo nso mo de no so ya ne ntie se ye tutun kane abuo mu bie mu a 1st July na ehya ase asemi ehun nkrata abepie wani mu a enchirimu ewo mu ne sen yo meda wa na me tia wa ti for yidi se o mo te mi kan ti nti ye di ka ke ti iti ya ke ye wo eastern region na head office and the regional office no operator can say Kenya who start time sana yenso yenwa ye didi se ye yenwa eduma mweni for nsemu na wo nyina ye debro man mami ti sai ense mu se enam Kenya PRC MY tariff and bringing brown the mobile career the year 2022 ECD had been asked them for time PRC Emma already to Emma Mumaya Nani Bono and two now if we some Brenona Omuji to say Omobehe Busumi and said na Omahe Nani Bono any and your media Takutia anate eboa ma nipa form edu ho a mo betimi ahwe ebeba form edu ho nso mo behwe na akoso ntino omo ye ni te omo ma kani ani bo no engina fa akosa teni anani bi omo ye ya kani ntunu no ba ye na akoni ni bebre do nti omo behwe nyoma ye didi juma edebo manfo te kebu ne bo ni exchange rate fuel any new man almost ha omode eto kania ni bomu edema manfo na kania ni bona omuku omube henti obeha 3 months ya tanya broni friend quarterly every 3 months ya the
saa ntomu no ɛba ɛno bi na PORC ɛyɛ announcement na mɛgye sɛ saa announcement na ɛbaa yɛ no ɛba ntɛm sɛnea ɛbɛyɛ a ECG nso ɛbɛtumi aboaboa no nti sɛnea mohu yɛ saa na ɛteɛ na mpanimfoɔ ɛde bɛdi dwuma nti sɛ mmɛne so na sɛ yɛtumi ɛkyerɛkyerɛ mu yie sɛnea obiara ne dodo a ɔbɛtɔ no obɛtumi atia sɛ yɛyɛ rɛkɔ na ebi a nipa no sɔ anea no from 0 to 100 a ɛbosome ne so a saa ka wei na obɛtua ɛde ama yisu nso mɛgye sɛ mpanimfoɔ adi so a ɔmoyɛ ho adwuma mmerɛ ne so a yɛbɛba mo nkyɛn ne abɛbɔ mu fu na maboa yɛ ama yɛtumi aka akyerɛ ɔmanfoɔ yɛwura nneɛma yɛna ase ne yɛmfa nsi ha nom na ɛberɛ ne so a sɛdeɛ ɔkae no yɛnyɛ ne saa pɛpɛpɛ yɛda ase anɔpɛ yi abusuafoɔ yɛne owura Emmanuel Ham ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ Eastern Regional Communications Officer de ma Electricity Company of Ghana ɛna yɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ yɛde no ase Old Up Kwanza Trading sɛmen ka nkyerɛw sɛ ɔmotɔn mo nneɛma no nyinaa wholesale price ɛna afei retailing so ɔmoyɛ sɛ yɛ club nko na wopafo ani kyerɛ hɔ Guinness products ahodoɔ no ɔmo ni nyinaa bi afei wɔmo na ɔmo yɛ distributors yɛba no kasa preko product bi te sɛ Alomo K20 Black Rock tonic wine and I'm saying tonic tonic wine dry gin and then the akaka ho ni nyina no with the good ne techere maso anu aye heavy into bekobi or say debi ni nyina okwa on sabi tumi aka de wo ho Old Up Kwanza Trading or the mu sronko yaba no ensuo nso de a Belacqua product bi te sɛ Vortex Specialized yɛ kɔno ɛyɛ Vena ɛne product no ne agye din nyinaa kɔ a wo nsa bɛka bi ɛwɔ no hɔ akyem manso ɔbɛn sawmill no saa nso ɛna afei across crossing ɔne Otolega Information Center no ne di anim hwɛ ɛwɔ polo ne bicycle ɛyɛ bicycle repairer na akyire hɔ no mu a yɛmfrɛ Old Up Kwanza Trading wɔ 0549 530462 0549 530462 and 0534 708142 053470 081442 numbers in ya na fo ani so obey any den me bacho Ahenkan FM Intertown Football Gala no so ba so den enunti utie yen ya ɛyɛ na wode wo ho ahyɛm bi wowɔ aboabo ɔdan sene man so across so wowɔ ɔdan kwanta akye ase wowɔ soaduru abena se anaa hemfa na wowɔ anɔpa yi momo aboa mo ho na momfa mo team ne mfa mmra yɛhia 18-man squad a mode ɔmo ba bɛsi ɛyɛ akansie no ankasa wadarɔma ɛyɛ na wode w'ani akyerɛ mu wɔ hɔ nom na ɔnso so waba befa wo forms no obefa forms ni wie na wani abre pa se obeye bia 300 cedis na watua se fee participating fee no scouting be so a empanimfo free Kempon Academy beba yebema Ahenkan FM branded jersey trophy da so akyede ani ebuburu ja kwanya no nso wom yemfrɛ 0241 512388 0241 512388 ofrɛ sa number yi a ade sɛ wo nsa bɛka wo mo Afrakoma Community Hospital sɛ wapomu den ade da wɔn akoma so pa Amasaman Stadium Road no so na wobɛhunu wɔn wadaroma ya na wode wani akyerɛ mu hɔ no OPD lab theater yɛba no labor ward children's ward ne yɛka ho a wɔn aben pa afei wonim obi ɛtwo ha na adwen a ɛyɛ na ade nani akyerɛ mu hɔ no de ama yɛn Afrakoma Community Hospital 0597005963 0597005963 ɛyɛ number wobɛfrɛ na yɛtumi agye so wadaroma tawu adwenkyerɛ ahodoɔ a mode baeɛ yɛde mmienu bi toa so ne asɔ so we say good morning obo by friend Ramsey Jaha